6. Forsake her not, and she shall preserve thee. Love her, and she shall keep thee. Verse 7. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and with all thy getting, get understanding. Nyansa de ye sense osi nyansa ne ade titiri enti nyansa osi enti dan nyansa na fa wade ye nyina nya nhunumu. Hallelujah to ourselves. Anopai, in all your gettings, in all the whatever thing that you think say oh yeah oh ye muade, so when nya entiasia untumi nye enye ni ye enti se okokoto television pa, or you can have the wisdom, yes, unya nyansa ne say oh mi yonipa idie I was saying TV de bomb them. And what it more remoa no akoto TV ne dia ba e nyansa eye pa. Na unyansa nyansa na akoto TV ne bas e dan ni mu no. Se onim kwan ya fa so ye use TV no a. TV no be koto de nanso enya de abetimi use ni yi. Eni turu koto TV ane de manual de aka ho. Manual no was a wutimi kenkan manual no na wote ase na wuru sene TV no ye operate no. And into no say wisdom is the principal thing. Nyansa ne de no ni ade titire. Nyansa no na wunya ye e na wunu se ma menkonkoto wei. Nyansa ne na wunya ye e na wunu se ma menko ware. Nyansa ne na wunya ye na wunu se ma mimi adwuma. But say one the concept of adwuma na wubie ye no ase a. Adwuma ne begu. And intina okeka ni nyina wie no de no babetwa ato say nansusu ni nyina mu no in all thy getting get understanding. So what de wo ye no ase a eno na beboa wo. Se obema bete ne yiri ase a asundue beba ware na ase. Oba nso so bete ni kunu ase a asundue beba ware na ase. Emofra e wa ware ni mu nso bete wo maame na wo papa ase a me se asundue ebeba. O papa say yen ye ni sika but ye boy ho modern ene emo ena mo papa menya ho sika nti mo ma menye me yire ene mo na menya ho sika o je ye mo me ye ni se oba ni tini kunu ase a omo ne hwene onke kansam ema nkonko trega abufuo ema bufuo ma ware na se. In all thy getting, and get understanding. Oba no beti ni kunu ase, na wasom, na wakai se mi kunu se ene, ni sika ni ebeson ene emoa. Meji sika no, na manoa mono, na emono nso mi de anije be noa na manoa ni yie, na me ne abusua ni nyina de anije aka bom edi. Understanding me man nso so ebetimi aba se enro mu di emo ene omo se be di mo nte ede yan kwala de bi be bo mo hwene enro edi mo e wosama amenitimi eti ni kunu ase na otumi egira mu mani kunu na o kire mu de kire ne ma no e ma ne ma nso ti ase se emu di awungu ebia ene na akoba ne saa o kina ye benya duane adi no ono nso ate ase no a kire mu edi a kire se eba saa eboa emasundwe ba ware na se eno ne ya ware asori mu e wo se adifuo no eti ase se nyankopon adwuma no ye omu ahoro bebre ye obi mu omo ya ayi asofo pastors ye obi mu omo ye teachers ebi mu so ye evangelists ebi mu so ye apostles enti se mi hunu se evangelists twi enipa ni mu a enwo se mi bufu ene evangelist any prophet nka because prophet ya mahu prophet ka sunsumu asem evangelist de ono no
wotwi nipa nim. It is a prophet eso microphone mu a ofo so no na adom achede so sen evangelist no akeka na adwen a kire evangelist so microphone mu a no so akeka na adwen e de a kire prophet se mo be kanya me asem no mo di mahunu we na shenkom ena inti sanity ni ama sa confusion no abani nyina ne se ye nyanya enhunumu ewo nyame adwuma no the moment I benya nhunumu ensa nhunumu no na eba beka kire yen se sa osofo evangelist prophet and apostle e was say mitimiti ase se obi ya apostle a ono no betimi a operate e wo other 5 offices ni nyina apostle otumi bo wura office bia wakoye se supervisor etode bia apostle betimi a se wonkom etode bia apostle betimi a atwi wanim obe operate e wo office of evangelist obe twi wanim be kekana adwen a kire wo etode bia e wo se meti ase se apostle ono nso so betumi anya abotre na wa kire obe apostle timi ye teacher otumi kire pa e wo se meti ase se apostle de eduru ba bia ono nso onya botre boaboa dom ano osofo adwuma no na se yenyina nya santi ase we a we will work together na amanyame adwuma no atimi akonanim. Into the prophet, the apostle, the evangelist, the teacher, the pastor, when we nyame fra, it will bring glory to the kingdom of God and also edify the kingdom of God. We need to understand each other and our offices, how they all operate. I was here to meet yes, I have to understand the prophet. Me evangelist, I want to saw microphone, I can come up with a prophet. I say a deep for true for, but your evangelist almost a true for mupa. Your evangelist are true for so hopa. Evangelist are true for. Or no back will say, Otokai, evangelist. But an enyamia o madom, ibidima to talk to cast me and sign 9 num. Mushia kwesi ewu amumisa ne send the cast yesen sisi ya. Enti e wo say you to me ete yen ho ase. Na ye hunu say esuro bia na office. Esuro bia na adwuma oye. Ye ne say betumi aboa yen. Ama nyame adwuma no akonanim. Anopa isi ya bete yen ho ase a ye ntan yen ho. Ye bete yen ho ase a me say ye wa adwuma ni mu na promotion ba ye nsori ntia ye nua. Anya wanti nke jakura ntoni mu onam kura nkaka ammoni nku no. But anopa mo nkonkomo abebo mutiri so. Okuni nua to akire because of say ni nua no o ya agina ni monyam ontia brabwase se urade de mre ne na na adwuma. Ena no yesi ama obi promotion ewa adwuma bank adwuma. Enti omo aka ne se omo be gange atia no. Omo be kofa sika no omo ni but omo be ma akira ye he eba saa ne ye man promotion no ona ne ho be kire no onipa da sani uye we no nyina awie kwasiada no wa shatare kama no akotena sorry dem eye. In all you're getting, get understanding. Or some etias say ema ye bema ono so okwa wa repair you. I was out yes I said bema so kwa wa repair ye. Enti wo yo ba ni nyame a wadom wa shira wo. Na bema woni ne nam no ono nu nhira ni nyama ya e wo sa wo ti ase se urade de mre ne na na de nyina. Nti ebre bi beso ono so ni nhira beba. Nti se ne na wu yi a firi wakoma mu ne wo yam ne yi. Yente ye ho ase. San se yete ye ho ase a ye nye ho akini e. Ene ye ya asore dem ho adwuma.
ochena ye beto afo baby foforo nti asori ni mu no e wo se dikin oti elder ase e wo se elder eti dikin ase e wo se asofo mo temo members na ase members e wo se mo so mo temo asofo mpanimfo mo asori mpanimfo no e wo se mo to mo ase sie nyina tete yen ho ase a Erade animunyam ebedadi. And the Bible say, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And with all, Tio, but and with all thy getting, get understanding. So we are not one tiasye said ye nume drunua, ube nume wu. So what tibi biasia, wisdom e company no, knowledge e kahubi. So what tibi biasia, unya nimdie bebre, e di free home. Erade nka ye ho Nyankopon ya de mo chena ebesa na to aso na de mo no soma yen na ommoa yen na ba bia ye huri yen ho no yente enema biase e wo ho se wo adwumam wo asori efie awareyem ba bia wo bia no ti enema se na obenya nimde se wo te enema se a obenya nyansa se wo te enema se a obenya promotion se wo te enema se a obenya ahodie bebre. Erade nkan yen ho na adom no so mfama yen ofre me Obuoba Ofori Amanfo me pa cho kan yen ho free sa break up me say no ndu bebo ba bia yadro yi ye be call into the world of sports na update aba no omo e dia mayen nti yen komra Abozeke Sports Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Adesimamba yama munyina akwa basonkubio emfambra AHENKAN933FM so agudie mu samason emranti menu atenasia ensem no yede eba medin yede Joshua Kwabene Jenimo bete wobrempon opoku ware enso enkan Yosef Agiri enso etechi sanso na uremo na Sheteurat ene Ben Mauli wolesin na techi agudie mu nsem no yede eba bejao ene anopai edikan no yemfaseda ema Jubilee Hospital me pacho ohododo oyare na baby agi ayaresa yiedia eno ene Jubilee Hospital ebia wono lab na pesa oye opesa check o blood group anasene edro na pesa to pharmacy eho antenatal care postnatal care afre theater ne surgery na for operation enso ho maternity oba yebehwe kama sanso na ultrasound na for ECG scan enso ho ma yiditwa scan ehu apemfo no na se nkwala edamo yem so ye ba so ye be ma prostate na etete wo bozo twa scan na ni na be piem Jubilee Hospital na yemboa elsa ekwan no so afa bia wo no wani na etete wo issues wani ho ade ben wa unhuni ye ewache nso unhuni ye problems nkwana ufesi a misrawo se wanhwe entu ase ntema anhwa na china bi no eja akodanda timbe piem na afa yemboa wasa ekwan no so afa feda no pa bia no ncheche akoso edema diabetes any hypertension for no induana mundi afa insu amonom na indura amono betimi aboa na sa yarwa no so no atimi atu aira san chechewe ekoso ifile no pa bia enti sende no o yare diabetes ani hypertension a bepiem na fa beji ancheche ni bi na bebia so enkofa emfa ema kanti horum inteduana opa tobia no obonya bi ato insurance so horum a emfa on insurance kitao say government anase ne no private no ode ba ye beje na yahwe yi wo hwe achi akwanya odabo aburo dia so amantra bridge ne so honum ena obehu ye frɛ number yi na nkoma ka we kye nyina no oni endi 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 frɛ na nkoma ka we kye nyina no oni endi Ana chira minu awata ensuo de se ne de bia yedi ho adanse ere kire no ensuo no de papa esiesie nipadua nipadua so enyim from enti ensuo de se utimi tobi na utimi nom na eboa wo na wapomudin sem no ensuo etimi koyi onse yebedi Christmas no wanum super waso be hyehye enti koto ana chira minu awata ensuo ni bi na nom na emoa wo ana program be na wo ye se wo ye wedding engagement adore se wudi afahye bi na pensuo a obeseve wase ma obi anya ho asem nka eno ani ana chira minu awata ensuo no de papa enti
nuano ma ye nuano mema na muto nsuo wodwum no nsuo ba kwa woton abenye sika pa anatural mineral water nsuo we akemodan ye depo kese no ha obetimi akọ no akotubi impokra so wo akire na woton safran yakasa de begu kemu de abrew ukọ hon so a nan se yankasa sa ne begu kemu san de akogya free anatural mineral water ne nsuo bibia wo calcium magnesium ho anwansium fo no ni nia bi wo nsuo no ma onoma ebeboa wo ye wakemodan Ghana Commercial Bank ye no ne yo opposite abrosa fefefe bi wo obakoto awura no nyamfo bi wo nanim tipa okwa wo so te AHENKAN FM discount kura wo san why san de be pay wo so ma bibia atimi akoye wo yira kwan na no afre 0249 680 213 0249 680 213. Yanshan Semna say FMF the 2022 22nd edition FIFA World Cup eba so e kata no na yabo e the group stage abe piemu e the round of 16 asan e piemu e quarter final abe piemu e semi final me no ka say the semi finals e na yedru na me no ka say 4 teams and say 4 nations in aka e FIFA World Cup and na semi final stage games no so e shase na e bono so 7 o'clock e yedo no chema na Luisa iconic stadium no papa and Daniel Orisato from Italy ono gym edi game no Argentina against Croatia sa game no ebaso ene anumre 7 o'clock na ebaso afi ochina na Alelebru France enso atena fi nomni Morocco edi aboni e the Brad Stadium papa and Cesar Ramos from Mexico ono be center referee bibia so betimi akoye edi amasa game no yaguso ewo na yesa FIFA World Cup ni ani koma unso acha big game no baso your almighty France omni African brother Morocco and the bosso ni ani papa fan Walid Morocco coach edin komo ebusan say papa na sisi a wo hwe football na nkofo keka say empire ball na fe juju ni ade no so yen kan tudwa say football na ye bono empire ball emmo na mom say uye coach na tutu nyama ye na unya materials papa utimi boa emma utimi wini papa no eka French yen coach say Mr Walid edi tudwa. Et comme j'ai dit, attention, et c'est pas un miracle. Attention, je vous attends tous là, les journalistes sportifs, c'est pas un miracle. Même ceux d'Europe, Croatie, Belgique, Espagne, Portugal, 0 but encaissé. C'est pas un miracle, c'est du travail. Aujourd'hui, l'Afrique travaille, le monde arabe travaille. Enti papa fan Walid na se ni French o kan ni an se wo se oba football na empire bo emmo na mom se ututu nyama ye na unya materials papa na unya nkrofo papa timi boa utimi wini o matches enti se ono aka se wi dia kopiem o katan so a reporter eba no se na se the second journalist enso awu abranti andin ede Khalid Mislam ene no o kata na o photo journalist ede ma TV station din ede Cast papa no na se no so atwa na ewon siedo obekaya ayade a photojournalist bi enso efrimo ane no onon US reporter na odi ahim dia ham wo mse na se LGBT a ene no ekoso katafo so munjintum no so mjitum no papa no na se owuye for heart attack report ensa kan se second journalist enso ewu a ono so no ye adwuma edema Cast TV a ewo kata yanko Argentina ni Croatia game na ne eba so no na papa Efan Scaloni Argentina national team coach papa ni din sembia tudwa also Croatia for na masem krofo no sa wo ka se ukobiem na no ma bopa enkofo no betimi hawo ezan so hwom midfield na ekutoma Marcelo Brozovic ni Luka Modric ni Mateo Kovacic no enkofo no hadwen no se na de ba ko ebe ha no ya Brandt FM Marcos Acuna na Brandt FM Marcos Acuna o kai Netherlands ni Argentina boy no Brandt no so betimi exercise game we wo musa Brandt FM Nicolas Taklafico eba na so Brandt FM Marcos Acuna no Brandt ni intimi sia kan no ebetimi ha na no bompa esa Brandt FM Angel Di Maria no betoni tem no atimi abehye game no musa Di Maria against Netherlands obechire be ball kakra watimi start game no no bompa ye sa Brandt no be ba o sa Argentina e ready say ne kwan bia so mutimi qualify ewura mu ekopie mu finals na Brandt FM line no Messi na this wadi hu so beje FIFA World Cup no etimi bam we Argentina coach Papa Felix Scaloni ni nkoma no Joao Felix enso Portugal ni na amno ka se do si akan edema Atletico Madrid ewo na se Spanish La Liga Santander ni mo na do ni chema na Atletico Madrid omo chief executive akasa o se Brandt no se o ye team na se oba ombeton no edina ma na sika ombeton Brandt no 140 million pounds en sika na se da Brandt ni Joao Felix so na 5 teams ena ma twomoti se Joao Felix no omo ehia no ni agent de o se nkobenya na ka Joao Felix etimi adwen bobo ko ande ni Aston Villa na so Arsenal for LED sa 5 teams na person sign Brandt and din enso Joao Felix no we ensema na se eba ni agent judgment so
so no de on pe Arsenal nemom obese ne player no ojuane Aston Villa Yamra CAF ni emedi ko kakra CAF Champions League endra and a group stage no na say group no etime ba bonten na hwe group A na say netie Wydad Casablanca elho Petro Abrante etime fan Athletic Petro wono so elho JS Kabylie elho Samsung Vita Club omso elho uko group B Nadi El Ahly elho Mamelodi Sundowns elho El Hilal elho and afi Cotton Sport omso Free Cameroon womso elho uko group C say netie Raja Casablanca omso etem Holoya etem Simba etem and afi Vipers enkofoi omo free Uganda womso etemu a enya semketwa yanko last group no Samsung yanko etwa this team fan Esperance of Tunisia omo elho Zamalek elho and afi Emirates womso etemu elho na eno ni epiefum ba dia yanko piem Liverpool enti we piem wa AHENKAN933FM na producers nyina Raymond Liverpool ni sa enso na Eben Mauli enso Liverpool ni media me sympathizer me hwam keke na arawosem apie wo Liverpool akache Abrante andim enso edi Luis Diaz obaka Abrante no na obobo pan yo fi FC Porto no bepiem Liverpool na Abrante ni season we mu no na obo no bo a na epra edokro no na Liverpool nyina eni edi akire se after se akọ World Cup ya bada Abrante no beto no na bejem second ma Liverpool aye training Dubai report en second Abrante asan pick injury umutwa scan no osanso akọ 3 months ontime njiremu ensi akan from Liverpool Jurgen Klopp chirema sade na sini die aye ne ya pa ye Yanko Netherlands Abrante bakwa Netherlands eba FIFA World Cup no obeje ne homina Abrante fa na ise kodi echese gapu na Abrante fa na ise kodi gapu yi Abrante no kase de tis bebere ena afetu afejan sa Abrante no ombefa no na Abrante no sia kanema PSV na jese wure mo Netherlands league ni ma eho eno mutem na Abrante no enu a latest eba ise papa e fa no Florentino Perez frɛ papa e fa Mr Don Carlo Ancelotti ebusan se na Abrante no huni modemo se ena Ancelotti ka chezo o yes so timi ba no behye Madrid team ma ebetimi aboa Manchester United Eric ten Hag also atua fijan so no so nya Abrante fan is a Cody Gapo ya won so betime blunt say the two teams and a Abrante fan Cody Gapo na me no ka say Madrid no akadu Mustafa Benzema enso share train na say e ma Madrid boboko no unu sa Abrante no so wure mo France national team na so prenti wantimi a mo match ba kokora amfa ma France team no e wo FIFA World Cup na say endra wa she full scale training e ma Madrid oni Florentino oni papa fan Don Carlo Ancelotti eno wure mo Madrid training ground so a na nya semketo a na say Benzema fans ni Abrante no ni huatimato na league ni start ya obesi akande ma Madrid yambra fie yan chef system na say enfan features bania sample Taylor dodo na enso FNL Chastela or a former player edema Black Stars of Ghana ekobo kotoko ebobo has kobrekum Chelsea kakra na Branton akasa etu Abrante andin ede afrie bania fo o se ni din abededwaso obia ebondin afrie banio performance de odanadi na enso efo betu ni se onhwe ye nkofo ni omatwa ne wahia no onhwe ye ko semre bi atwam na sebi na onye nipa onye obia no na sankofu we eni na kache emre bi atwam na wakotokwa na onhyeda NGD no na nkofu we eni na kache ntenei se wagidin akọ Black Stars ama obo goals gum ama obia ebondin afrie bania asema obeka chere se onhwe sam nantene no omatwa ne wahia ni ye na omode pa no mpeso moton no wi a emfa won se bebi okọ no kwakonya games ni bi abo anase onyambo okoba ombesa bagino na wanhwe ya na so ebeyeshi papa. Me de make kire afie ni say always be me kan one sem papa but ya onwe mienu because Ghana had your oncrophobia omunya wo se odino apa omunyina be so campaign but sankofo so ye dangerous because tama wonye nipa no sebe wonye nipa no omisa no say sankrofo no omuni Ghana no mo ha if you cry okotoko nkra sankrofo no omuni Ghana oba has of folk the first year cry no omuni ha ohwe anhweye no de ni to sankrofo so omo pe nti no omo yes ade no omo de ni so omkwa akoton afie ba ne no omo ton ni wi a de aka ne de mfo omo bie mu obese yo obeden yo ni sika na obeje no nya giwie no ye so bobo no kofo no amanfo afede utim na wo no wonya bi mo na wo baga na ha omba beje wo de wa betena because me America no ebi atomida ohwe no ye because omo ya afire ba ne no edu ba bia omo nyina betwe omo afiro ho nti onwe mienu o abusua oni na abusua anwe ho because ba bia odu no anya manager bi na be ma na kobobo
Enti wey ensema Charles Bane Sample Taylor enso aka ade fa ne name Afriye Bane ho owie no na say o ka che Afriye Bane say ontena to folk na sika ene no opeso oje no on ka cha to folk na to folk emfama no na mom ma ne blofo no ho e wa to folk so ono Charles Taylor obo to folk for 6 years onyamfasodie wom enti sika open no on ka cha to folk na to folk emfa ema no ewom se ne no wagidin wakọ Black Stars de na ene no platform ne ban oyusu ne ye na ka open on can chat to folk now to folk into your man platform wanya and why ye one has fun trans no one can ABS can say has for so much you say no a man fan as soon to your mouth or more than a chino more two good as soon say now men sign you no I was so no more time because me at times no na idea yeah about 6 years o munya the papa we mu afre ba no abo say 3 years last year a year na upeke kakra and I didn't know why I one out in no who knew baby I do you know wakoye she has to folks so sanko for no more you do no one way ya be my free in search form nti o busua sabe onko na busua for no no monwe ansana wabonwo because mono a secondary matter one way ya sanko for so de sikanibre for nko a na obudi na chi no enti na yese Charles Taylor no o ka so fo plan no wa be bi ko na yenko papa efa ni Ibrahim Tanko so ni ani komo onu se coach we omo ka coach se do muro mo kata bonten so a FIFA World Cup no ko bo akoto to ado na Ibrahim Tanko na no ani di ko ne bi se Ibrahim Tanko yi o de o ka Black Stars na se technical team amamukoi na Kudus Mohammed na nkasa na se player na nkasa no wo hu ni se yenti ensema abana te fa ni Ibrahim Tanko di tuwa. Yeah, I mean, for those modern bar or born or World Cup on it, I think near Dortmund, a lot of clubs, and the modern bono and the quality there, there's no two ways about that. Me hope we say or Bebreno who has now will continue the start, you know. Enti papa efa ni Ibrahim Tanko no o si Kudus Mohammed ndi akora no ni bo ne mo nya Dortmund kwa ne pen nya se clubs ni bebiri e pen no bisa se wo ana wo coach national under 23 team no mo be prepare mo ho akobo eje se mo last game na as a coach no team no ma prepare mo awie eno so ka bibi kakra we born in March against DR Congo and a match no so a FIFA date ABC or FIFA date so your opportunity to bring some of the foreign players I feel so mo bet me aboa enti papa efa ni Ibrahim Tanko ni komo odija no afa yambra Brim Central na yendi komo enso wo yan patem haya na enche na aye sports disabled games no eba so ewo aye Brim Central ha na do ni chiema preparation no enso eguso a ne no NSA for omo prepare omo ho e de FSC sa game a omanka so omo hihya omo de ebre omo a omo ya physically challenge omo a na so omo di dem enso omo abrabo mu no omo de eba na municipal sports director de ma Brim Central e de ma na so do ni chiema national sports authority Mr. Rafael Akoto Sevanos enso akasa e de afa games a eba no o se unimo bi e wo fie unua bi e wo fie wadamfo bi e wo fie na se be a ne ho akwa bi no etwa ne nsa nya adwuma onte kasa afi ni nan nya adwuma o physically challenger mesira mo sa aye games na eba no fa ne bra na mo participate wase na sa nkofo no omo talent papa ye who obi a na omia bi na oba bi na wadafo bi disable wo ho a katen so ompie bra bonte na o talent ne wo ho no o very good talent oba within a short time no oba identify the talent and you also be seen because you need to try to handle with able people we find it difficult but with disabled I'm not finding it difficult and I can tell you I can testify it say many Francis Asari started here one day within few minutes as obi a was here identified for years and your council win the intro and sister be say Lydia almost within the film ampa was here and I'll be to say Stephen so almost here deaf obi bisa say na deaf na me train ade no deaf no in some America no deaf dey dey hu say asem America ni a oye and I'm say instructions and then echo hu na me train no say na ade it be start here no follow and effect hu a it obi a wo dey ya wode no esi no ompia bontemra no mesua na beboa we sama nurse municipal sport director de ma NSA ade tudwa na owie na mibisa ne se ore ni kiremu e wo games amaba ya ehimfa facility by na mba yusu ade aye games no eno no Mr. Stefanos ekiremu sei eno no facility na ye hye na ni bet kaka mabobo yi we say yusu center na sana moving of the movement no ntino ye be say be push you far away and we say yusu center na they start away as time goes on next year
we have called Atifwa International Secondary School near Koshe, facilities of war. Because we check basketball in the area, what they have for bomb. Because starting, I don't know. Now, the two, they were saying in December. Now, date, you know, they have 7th, but 7th, no, part to say, program, as some breaker, Saddam on Chevy now called distractor. But still, no, even in December now, the way program, no, December, no, it's from 7th, repeat it, and I enti eno no o wie no si we die at the stadium confirm obi a na we nie no o pese o support kakra udi sika ba o meje na so sika anyom priority enye sika ne ade a ehwom mprempre na mom udi sika ba dia o meje uyi sika no so ti nchan a o se aduane nsuo afi ensa enye se bia whisky ne ade ade uda bi we soft drink a ene no athlete no enso betimi ano any medals any t-shirt a o mbehia ade a sa nyama we ehu hiom pa ye enti enen uwo baby na se wutie yen na so feel say disable omo nse twitwa na omo na twitwa na omo nti asem omo physical challenge no omo games a ebaso so betia beboa wisika aduane afi t-shirt and medals a ekwan da ho so betia aba beboa I'm not saying for someone for as well boy with aduane ye nya sika wo discover ebeji no ka say no just say nya sika wo discover ebeji ba ye nya aduane ebe show ye nya nsu a ebe show ye nya drinks ebe show and I said game medal we to bu kuma be ma mo nyaje especially medal no dey hia pa no mo nyaje hu say makoya adi anya medal so ji na t-shirt a o meshe no so be ma o mo ni aka o nyaje ji nyama onu we na adi a ye hia dey static to bi a wo bi o be so bo ano kan bo enti we na say municipal sports director Mr. Akoto Rafael Sevanos na nsema ni no odi tudwa no vat ono na NSC omo wachim da ha sa basketball no yo mutena hwi no me kwa kuhwe bi papa f pa you interested o freaking no aja ho dem you interested pa ho dem me kwa kuhwe bi see e ko na GF for say nyame adoma January no mu bi second window transfer no 17th January inti Kotokoro as for mutini 17th January ni ewie 10 February but tell na beto jose Kotokoro as coach no okoko ya jano kwa ma neko ifi akapu patron ti omde jwana ma akapu patron o hwa tototo nyama na bibia so akoyida mo enna nwumre na club no omo official ya Facebook ya page no enso de betu bia se papa no ya jano kwan ya onye part of Kotokoro house bio nti emu nsem no de beba na afi yehunya eko ni nia e ba fa New Hope Preparatory School almost celebrating opening day and career day 2022 baso nti obia nso enfa ne ho enjoy na bibia nso nkuyi achima boabo presby primary SHS eje school nu mu premises won ma hanma na baso 16 December ena ayesa adwumade no so baso 9:00 am na bibia nso etimi ahyase nti New Hope Preparatory School achima boabo almost celebrating open day and career day 2022 nti obia enso enfa na ho ode ne bibia enso embeta echire we efi se Sylvester Dompre ena mensa kan nice Mr. Dompre bano I want headmaster headmaster na yekona asene manso akroso nyame adoma dwumedi bi baso AHENKAN933FM Foundation on the tournament bi baso afini egudi edi mu nkomo nti asene manso akroso bia afina odi mu nkomo na ade atu o se ya wie bibia na teams no na afini ebeta afina okasa na ya di mu nkomo eti teams no ya baba eti kwabra eje ye beba bedi nkomo AHENKAN933FM Foundation and on the tournament ano odin pa ka boot sika bibia wo so a jese ye de ba asene manso akroso odan fo nka ho okay nti ya beko 23rd nso no madam Fodela enso ye wedding nti ayebochi kama di amano ya so na fe captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo at the morning show no atwat midin at Joshua Kwabena ejenem oti obren pompoku warenka Yosef Adiri Ebuaye afi Welles no eya Branti and den at the Raymond Ashete Rat any Ben Mauli omunyina abuaye ne nsem no ebijao captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo over to you. In
Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Onia Maakye o. It's like something doing me bad, yeah. Are you looking for me? What bad, yeah. Onia Maakye o. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. The way you do me so, don't call me Baba. I be needing my peace, oh. Big body bad girl, what you say now? It's like there's something running down below. When you do me like this, and I really wanna say nice things, just go show your door. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Inside that way. Cause if you want it, no more like Me say, there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. you want it, no more like Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. For them, I think the young one mobile, yeah, and can one NPP. Young can't some many things. I deal with and yet to care cut them with if you got no. It's the moon I'm out there, fan. Second piece for I'm mobile. Media hand and radio netta. One cost one can of current. And many things we NPP now more. It's a some. Near my job, and challenge is a back. It's a reading her. Nama, it's a reading her for 20 minutes. I'm for down below. When you do me like this, and I really wanna say nice things, just go show your door. Oh, you know. Okay, yeah, to us, the amount shining so from me, Maakye, and only Jumediano aiding your most syndicated social, political, and current affairs talk show. When you do me like this, and I really wanna say nice things. Some 31 minutes after 7. And I Benada Brunya Bosome no Neda Tosu Edu Miensa. Yeah, twaso the amount you call into the world of sports. Into update who you know. Womo the amaye. Yeah, the akari twaso how frame Obuoba Ofori Amanfo. Me pacha me fast and confirm Jubilee Hospital.
Aropa Jubilee Hospital semi in Kancho say a outpatient service. And only ejina honeje. Yehwe wa na fe yama wedru. Na we cool fee. And we chin so your inpatient service. And only beje wa to ho ne nyabotra hwe o. Ye ba no lab no so a. Ye wo laboratory wo ho a ye test. Ahudu obia. Enti said Dr. Biaka Chiro Sekokoye tester. Fabra Jubilee Hospital ni enyema. Ya tro drama wachin wadan krum ha unya ba bi nto no ho. Me pa cho bra Jubilee Hospital. Antenatal care no so ye maame no mo apemfo ne dia yen yerenom ye nuama nom. Me pa cho nyame ye wadom na wo fa ye funu wo so mo ani ko ho wanhwe ye betimi ye kun. Don't hear Kamfu Jubilee Hospital yen antenatal care department in the amount. Yes, Sansu Etwas can. I didn't brand and share sabofran what the ye and I say on the ye or your bar and I say Bema. Me pacho baby. I can't not say that wow. A man and some running and checking my prostrate level on farmer. Now you who baby jina and Sanya the catita. I shall obey mem. Theater so haunty surgery bia operation bia doctor person ye wo eye theater wo ha ye de be operate you kama ama ho atimi ato wani utumi som posa sa o ye nya problem wa wani anko ho ebekun ha adwen wa hwe ni wani ni bo a waso be hyepa wani emmo ye krampu senate ye me na ye kuma be se je kumi ti ase ye frɛ no saman na wawu diabetes ne hypertension and also if fear de bia ebema wo ho nkyerɛkyerɛ ene aho adesua kakra canteen wo ho a canteen no aduane aye no ano o jai ejina ne nice one kasa insurance ye je private and a national odambo abo mantra bridge ne so na wo be hunu Jubilee Hospital 0244 575799 0244 575799 and a 0241784645 0241 784645 Jubilee Hospital no Winners Enterprise and so the latest foam papa party about one thing so and inti ebia wo ye carpenter ni a wo kwakoye stuffing chair open materials how the be stuffing chairs so no mama come for a Winners Enterprise one latest foam in fama yeah, what leather materials were Samsung cushion or 5 inches, 4 inches, 2 inches, 1.5 and a 1. Nina a be a fee queen size, king size mattresses no. Yeah, Nina a be a Winners Enterprise. If I told down an important model, open baby or be your mattress here, a papa dasso. Now when you sumji, your mattress in the bottom of that so I won't say with chibre mooning in a dear betching, not a yawa. We see yawa. If I show my own Sanka Winners Enterprise, one latest phone nibi. A bit me up where you saw how in a free hall. At some order, your neighbor Somi Bank need you share your Ben Liberty 0546 305173 0546 305173 for a Winners Enterprise now when you so. Nyankopon ya adoma wochena ye wukiada Salvation Army Junior High School Abuabo womo eye 9 lessons and carols na otun sa dia fra wo se bra ne titu ni awofo amomako Salvation Army munyina ye tun sa fra mo anopa no nkron ken wochena na jumedie no ahyase ye be Bible lessons and we chin so school no okwa omo be perform drama any choreography group wo ho wo mu nyina be ye adwuma ye wi ane agege sika kakra ye project na ye timidie wie empanifo ya ton sadia from Lieutenant Peter Champon Nana Ampoma Kubra Yeboa Abuabo hene Queen Mother Abuabo Nana Konti hene Abuabo Elder Uduru Intiamwa oye manager Intiamwa Hotel ono so ba ye yankasa ye boss CEO Udi AHENKAN933FM Yeboa ono so baby echna non kono pepepe na dwumedie no ahyase e pa cho hye ne so for mame
Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Are you looking for me? What about? It's like I'm walking far away to you. Baby, don't try me, come closer, let me do you this. Big body bad girl, what you say now? The way you do me so, don't call me baba. I be needing my peace, so big body bad girl, what you say now? It's like there's something running down below. When you do me like this, and I really wanna say nice things, just go shut your door. Oh, you know I be. It's still we go inside that grave. Cause if you want it, no more like Bacala miss you know. Another hit you know. Another Cause if you want it, no more like Bacala miss you know. Bacala miss you know. Cause if you will, no more like this, I will come through. I will come running right there with you. And you know like this, so and if you tell me your wishes, I will come through. I will come running right there with you. And you know like this, so it's like I'm walking far away to you. Baby, don't try me, come closer, let me do you this. Big body bad girl, what you say now? The way you do me so, don't call me baba. I be needing my peace, so big body bad girl, what you say now? It's like there's something running down below. Me pato my emfa wo da chinti mfanto aso from your bra kwentu afutuo ni adesua yi nyina ye sinkonwa ye de ma ye ho nti nenso so eja ko wure mo de bia ba den no de ba ye ene ne ye de nam enie brofo kasa mu no wa chiro say you get the best out of others when you give the best of yourself. You get the best out of others when you give the best of yourself. Enti say oh yeah we be a company bi adwumayefo no a wa form adwuma mu no utriti omu yi a omu su triti adwuma ni yi onso so we be company ono aduane ton se emo no oye onwa na onwa ni yi a ubenya atofo amomo aba na omu kwa ombesan ba adechie bia no ye obi a oton aduane a wunya atofo tie atofo ne wo ma obi wa woni di wo ho da ni first day ene sa da no oba ho no se oba obeka se onka ejina aduane no se ne na ho oden tie so enti se wuyi wiyam na wo ye aduane nie wo ye obi a wonu aduane ton enye se wonu ade ma nipa dom ni nti no entosu no kwa moboye basa no akofa de aba okwa de enye papa no akosesa ni nyina de aba no e wo se wo did the best of ingredients no ena de no aduane no. So what did the best of ingredients no aduane no a enkofo ni be di on beta fro om nsa no on be ko on be san ba biem na emom oba na se nye da on ma biem uye okuani uye afuo no enye ne nkokwasa yiwiyam na ye ne yie na nobaye no ebeso uyiwiyam na uye ne yie a enobaye no ebeso na ubenya mfaso de afiri so me pa chon so a woton ade wodwem. You get the best out of others when you give the best of yourself. Se usre customers na eba no a okwa wo beba okokokoko se den wo beba ah mame nko odadwem ma odadwem ni me koma me asomasi ho adentia because oba ye no you gave the best out of you into ono so da bia o pe bibia ta wo no obeka wo beba. Intinano pedium person me catch no. You get the best out of your others when you give the best of yourself. Se wo muna kire obi a me expect so onipa no be sere akire wo. Wo sere kire onipa no a obesere akire wo. Se wo keka obi ho nsem a me expect se wa keka ne ho nsem awie no hia no a won sere nkire wo. Ansere nkire wo. Wo da chintia no pedium me ka akire wo no. You get the best of the best out of others when you give the best of yourself.
wo sere kyerɛ me a mehyia wa mesere akyerɛ wo umuna kyerɛ me mehyia wa me muna kyerɛ wo enko keka me won nsɛm ne nsan mesere kyerɛ me minimu pa mahu I will never open up Awurade nkan ho na na adom na ɔso mfa ma yɛn na ɔnsan ma yɛn asɛm wei nso so ho nte aseɛ na yɛnhunu sɛ nia yɛyɛ bia na yɛnyere yɛn ho ne yɛnyɛ sɛ yɛ pakatua ntumu a ɛwɔ sɛ yɛtimi ku yɛn ho sɛ yɛpɛ akatua ntumu a ɛwɔ sɛ yɛtimi ku yɛn ho ɛde ma adwuma no san sɛ adwuma no yɛ yie a wo nso bɛdidi adwuma no yɛ yie na wo boss still wakatua deɛ ɔde ana agye still incentives bi a wɔsɛ wo nsaka onsanka ya then you have every right to stop it but until say ube give you the best of yourself no do not stop koswa na ye san say yese sumpa eja ni ura kwan awurade asɛm nkan ye ho biom na fe o ma ye ntiase ewo Yesu din mu amen ahweyi nsɛm ene de to aso enie Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM Enshase ehɔ no asa afɛ sɛ yi no ha aha no an ha mi do adi ahweyi nsɛm pacha me fanto asɛm fama na afei yɛnkɔ yɛn anim anɔpɛ deɛ Dr. Kwesiban ne de ba yɛ say it's all about you ubisa sa se kyerɛ ne sɛ nyɛ mpɛ sɛ wote ahyɛ ne sɛ kai okɔ akɔforo kaa Christmas yi okɔforo kaa no sɛ unnim onipa kora kaa ne ne deɛ amenkɔforo ananso so sɛ ebia na ɛyɛ Uber aha kora de bi ni ha but car bi a wo fa sɛ yɛ trotro sɛ yɛ taxi deɛ me pɛsɛ me ka kyerɛ wo ne sɛ ɛyɛ a dikan access car no usie mu bebre kɔtena ka mu any time kora yɛ de kwakɔhwɛ yemu dodoɔ sɛ ne yɛ tena ka mu yɛ car ne number plate yemu dodoɔ sɛ okay yemu dodoɔ sɛ ne yɛ kɔforo car yɛ hwɛ car no kora ne color na wo de atu tirim ti wo kyena bi usia na ugya wade kora wo ka ne mu a ɛwɔ sɛ wotumi kai me pa cho car na me find the number yɛ so and so me pa cho color say yemu dodoɔ sɛ ne yɛ check saa de no anopa Dr. Kwesiban ne sɛ me nka nkyerɛ wo sɛ wo fa car ɛyɛ one di kan hwɛ sɛ car no a wo kwakɔ tena mu no ɛwɔ ahoɔden is it road wealthy 2 ɛwɔ sɛ car no o hwehwɛ sɛ car no ne color cry sɛn ne number plate ɛno nso so sɛn ne teɛ sɛ wo check all this specific skills here ɛbɛboa ama ɔkyena ɛkɔkɔba sɛ biribi mpo ne yɛsɛ boa ne yɛhwehwɛ car no a wobɛtumi aboa ne yɛhwehwɛ car no Dr. Kwesiban ne na afutuo a wɔde bae no Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM Yeah, the one kratam boss or the better so the amount. Minoka say the former President John Dramani Mahama or the krata babontain. A tia or synchrophobia and namni, especially in a candidate, you know. Party candidate, you say Yami Aduma Saturday. NDC for Kwakwa Bana. About one of Mokotuno Munyan Drew Swanno. Candidates in Nam. And one more campaign said Mimi Taya Sumesi, a Mimene Yera John Mahama, the preferred candidate. Mimi na Yera Mahama say, or Pemi, into Montum Famami. And no, and or the crata babon thing I watch say already on pension any movie. Oh, and I was so washe. And when who say we did chairman ye. One was so washe. And who say Udi General Secretary ye, Udi National Organizer ye, Udi friend is saying communication ye, position na top forming in ano. One was so as an individual, and when who say o qualify. It is say, oh, kwa kokan was someone to delegate ya.
ɛwɔ sɛ wohwɛ kwan a bɛfa so abɛka asɛm na sɛ wokɔgyina delegate anim aka sɛ montoma me because meme na John Mahama ɛpɛ me ne deɛ yɛwura John Mahama se yɛnka nkyerɛ mo sɛ saa afo no nyinaa ɛbɛtumi kora nka muntu ntia wɔm because wɔno ɔmfa n'akyi taeɛ ma wo biaa sɛ wɔkɔtae kwaku anaa kwadwakyi ɔso ɔnyɛ bi saa na wɔnyɛ bi nso san sɛ wei ɛyɛ NDC foɔ ma so onipa no wɔ benkum so onifa ɔyɛ NDC ni ɛna ɔno nso akɔyɛ ɔdodo agya nti ɔmo nyinaa yɛ ne ma enti sidie enti na ɔno kwakɔ hwiri akɔtae ɔkwabenane akyi agya ɔkwabenane ɔno ɛnya de a wɔyɛ bibi saa ebiem ɔmo ɛkwakɔto aba ne nyinaa sɛ nyame yɛ wadom na ɔmo kɔto aba ne wie na ɔmo kɔyiyi mpanimfo a pani bia yɛbɛyi ne bia na ɔno John Mahama wayɛ krado so ɔde ne bɛyɛ adwuma wɔmo krado ɔmo ani so ade hunu paa ne sɛ 2024 no ɔmo bɛgye Ghanafoɔ ɛde afiri ɔhaw ne abenedie a ɔmampani Akufo Addo ɛne yɛwura Bawumia ɔmo de Ghanafoɔ akɔmuo no wɔmo ani so ade hunu no ano no ɛyɛ victory 2024 ɛni sɛ mekɔtae kwaku akyi kwadwa akyi ne deɛ ne nyinaa yɛ muguo ɔse mu mmɔntungu sansɛ no korɛ bia ɛni saa ɛnsɛm no emu wɔmo ɛkɔto aba no nso waka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nto aba nyi mpanimfo ɛbɛboa ama ni so adi hunu 2024 no atumi abam Joyce Bawa Muktari wɔno ɛyɛ first ɔyɛ special aid ɛde ɛma kane mampani John Dramani Mahama ɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ krataa no ase ɛno ɛna makyerɛkyerɛ mu nso kama de ama wɔno Frimpong Enterprise adwuma papa a wɔba ɔdan ne mpɔtam ha wɔbɔ nti yɛahwɛ n'anim ato ne din ɛdin bɛnyia yɛse ɔyɛ adwuma wura ɛne sɛn sanse firi bra ɔpani ba yɛyi adeɛ bia yɛde yɛ ho yɛdi wɔ yɛnum okɔ Frimpong Enterprise a wadaworo ma wo nsa bɛka bi ɛnam saa krama sɛ dodoɔ no kora sɛ wɔyɛ ɔdan mɔ sanse wonya bɔ wura hɔ no ma onipa ho akɔ apɛ ɛna Frimpong Enterprise woni ho dwuma wɔ ne hɔ na sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛdi akɔ yɛ mu deɛ ɛde yɛ ho sɛ bi nku bi ne wɔde srasra deɛ okɔ Frimpong Enterprise a wadaworo ma wo nsa bɛka bi ebia na wabie provision store bi bodwa bi ahu table so deɛ no wɔ fie a wotontɔn a wonya coins kakra na nso so wo de asɔto nneɛma wɔ fie ɛwɔ sɛ wotumi kɔfa nneɛma no baabi a ne bo ɛfo na wo so tɔn wonya bibi kakra ɛde adane wo ho Frimpong Enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ bra hɔ provision store no ɔbɛboa wo amoa hyɛ mu ma sɛ tom na wo wie nso wonya so mfa so bebree no a akyem ɔdan Madarina Hotel aseɛ hɔ ɛna wobɛhunu Frimpong Enterprise kasa tenten tɔpɔnkɔ enti ya na wafrɛ wɔ 0244 897525 0244 897525 and 0206 47935 0206 473953 and only a number of Frimpong Enterprise na waji oso de ubon krata mo boso ye de to aso empanyfo ma machi aje oso hin empombo ko de nyame adom na aso nyame adom nso me ho ye oba pombo ko nyame adom na aso mi gina mu e de rade ase enti yankomra ye ba na nkomo bi wo ha na ye de ato aso adeshima marama mu nyina mo ache ebiem sa mo akwaba ede ba agiatu mu kasafidie ahenkan 93.3 FM eso yesi enkonya ewo maame akua Afrakoma Batampa Studios da obon krata mo boso bre na aso ye de ba besomo ewo Maakye dwumadie eso na ohwe wa kire be no eso anopa no nso abo apawo simano aduonum baako 7:51 AM da obon krata de mede efrase no eye The Chronicle na The Chronicle da obon krata no na wode eye opanyinikase a wano etua eye Dankwa Institute ano odine mfonyini enso ede aba na osre ede etudwa ekirem ese Ghana fo nyina obia mwa sade be ya aban no so betimi atoto nneoma ma economy no asa jana na mo so ebie mama nneoma akonanim enti Dankwa Institute for ana omo esre Ghana fo yi enti ho asem de bokata yi ede aba eno achi The Chronicle ede ankane osoafo no risk asem totoye eso owura Dr. Kwabradofo emfonyi ede aba eno no so ekirem se owogidie ewa rehemu ewo enei eye ema endonfre fo a endi samanyuko na kwato abade yi no ena afen so no eye emabunu donfre ni omato abade yi omo no omo nyina no ocheso odidie ewo mumu so mbetumi aboa
ama MDC amanyuko no enso so ayakono na afimpoma sa konkoden ahweso afimpino ne aduonu enan Ghana for the 2 minutes abema wone mo ate ho asem da bokatai ede aba ewa hanom na owie ya no na wo kire mu se eye orura ama kofi dua boa mom kafra ama kofi boa na wode atudwa kire mu ese semino kase abatuo commission ECG dabi ECMUM electoral commission ana afe National Identification Authority aso mo na hwe Ghana ya husuo nkrata adwumadie ntotoye eso woso mu mienu sisiam no kase ohia buburo ohia ka wono mo pa omo kire wo mo achesenya ho kire ketwa we elembele wono mo mla shebedwani ana wode sansem we atudwa Emmanuel ama kofi boa ana wode sansem we atudwa te ho asem de bokatai enso ede abade chronicle de bokatai ni mu ensem ana de shima no pay mede asum we Abusia Daily Guide ko wakrata na ejuni say was Ghana's favorite newspaper. Na Daily Guide in sama hodro na wadi tudwa watch say D-Day for atofo Asian na just say atu Asian ho sensem na ne day ya wamu di ni nyina ebewie ye na ye final day to wamu kwatena say na wama hwe bibia ensem no so wamu edi begu ko wakrata ebo hu de room na ko wakrata so di abane ejomro atoye mantemu mrahye bedwani owo ye woni munyamfo dokasa fotofe ebeto dasani wonye Ghana ni no ye kodivoni ho kwato ho sensem ekwi ase kwato kire mu se mame no ho kwan ese wotimi gina se mrahye bedwani ewo jomro empotem entini wama no kwan so wonkonko di ni mrahye bedwani ensem na enna kwa kwate ya odi aba na ochem se petitioner no wasanso afai for appeal eno so kwa kwate edi ho sema etudwa na enrada ukopie mo nkran pumpuni mantema dabra ne empotem na enya asem kito asase wuswe ebi etimi esiwo matese wo hwe ehye omuna mo na we na mo ana ni gate tuhum we na mo ana ne tai so tuhum ena kwa kwate dia bochem se afibia no enke kwakoye se esi afimpinu ne aduonu 2018 esi ye ayakoye se afibia no ewo se sintipenifo agodro na akasa afa na odinfoni ebiso beto amrantie mako insia enfoni ana wodi abana semodi atato no say 10k for NDC talk na to say mrate wo show mana kwese womo ye NDC for bi na mom no womo no basa yenkwa na womo epent ko wakrate ede womo ho nsem atu edwabusa we Daily Guide ko wakrata da bokata mede etwaso aye okunini da bokata Daily Graphic na ose nokre pepepe yo ebrebia wode nsem ede beba kwasibro ni say truth and accuracy every day na ochemu se Ghana mampanyini na adodankwa akufu ado akratia na nachi kakra wakoko piemu ewo USA mine esusu emu adwumadie bia ekoso Joe Biden wato nsa ede afre abibi man penfo awodo so omomra no mu sin kunyanto ato adwense de be ye nyina o man no betimi eso akọ nanimti US Africa Leaders Summit ekoso na Ghana man so de nanimonyam akọta akire ebie owie ye ode osoafo no ana cheska santoto ye adwumadie eso onimanyamfo ken ofori atamfo nyi de aba wagene white na agene kikisa na ensem odi tudwa ekire mu se aban ne hyehyeye a wode agu apono so ehwe se ode beboa se de be ya eka emene ye no de betimi so atete nnuama so amayeka no yetimi atuatua bie na afi ne kobase yekopa bi kura so ade aba bepi so a yensa betimi aka bi no se no ene ye kwan ye betimi aboa ma no matimi akonkan ti no obi biara enso so emwa aban no se de be ya sa debt exchange policy no anase program no ebetimi enso awiemu edie temu asem de bokatai ede aba watoa so ede bi api so ekire mu se enra won kambupuni mantemu asase wusuo bi esiya na chese ade se hadwene pa timpanfo enso so ehwe toto nneoma se de beya o metimi so apen from asibre katafato so du miensa asemi people wakuchire ede agu wonomo na owie ye no wa mananso wonoma wode atudwa ekire mu se trade union congress for wonom so adwadifo enkabom ko ba ko o makoko kana mu ha womo de atudwa ekire mu se enya de so womo de
aban saa debt exchange program ogusu a woye dede say yemwa no say de be betimi aye adwuma no omo de omo nya card so mbebo aban omo nya card kora sanse be ha wo no mo pa ntia wasem de oboka ten so ede aba Owura Godfred Dame so akasa e wo de oboka tai mu ono na ye aban lawyer panyini no Attorney General no ana odi atodwa e kire mu say si ye nyina ye ke ye ho abom nya atoato adwene na ya pe ko ye befa so a kita se dwumde kankan ne pre betimi atu ase no ebe boa ye ne akasa enti wo se ye nyina temamufo so bi ba na okacho se je ademude na sabi okoya de boni bi a na wama ne de ni sabi ni musuo de ko menye se wo anyi a waye wafam de eno ebetumi aboa ne mo wakasa je ho na wo ho pe na just also wofua eye ketache dwumde kankan press nto se nyina ye moa timamufo nyom de na abamu panfo nyom de se de be betumi enso aboa katafa tosu du ensia du enson ni mienu na chese ho na ode nsemi people ede aguo we eye daily graphic da obokata emu ensem Ebusia Ghanaian Times na Ejuni so was the most authoritative newspaper. Na Ghanaian Times so border rower katafa tosu edunsia sabre mampeni etia ni 90 di nani akire mu ewo Washington ewo ana wakwa ni nyinada eye aman mu penifo ni titru ne ebibre man mu penifo ana wamo kwa akohia adwenjwenjwenjwen woman ni empum 20 kwa akwate ede wosem etu ejam na wade eye Dr. Anthony Yauba efoni abawonu ye General Secretary a wada TUC anonene openi wa pala ye pa fitina watwetwe mu wakasa tembia wakasa wamusama wamukanyina wamuse yetie wamuse aban ne hyehyɛ ya wade abase ye befa kwan bi so na waman ne eka ye din yetie ne kakra ye domestic debt exchange program no wamude wamusra aban ne papa pasa pension pay ni pension sika no aban wonhwe wafane sanka so de ne nsabeka sika bia wom enu ye wo mechi asem na emom pension ne de aban ne nyimfiri mu wonyi film ko efisa no ehu hiom ye papa pantikrata fa etoso edu enson wa Ghanaian Times mu ana wade sansemi atudwa na enra ne asase wusu esi ye won kran pumpuni mante matani atanam so ama nkwada mako edu eba ko 11 wamo atwa nananum ewo siedu akoya rewusem ye pa Ghanaian Times ebon wutario ewo krata fa etoso miensa na krata fa etoso enan na wade aba ana woche mu se Ghana hasen kwale ewo oman mu no wa ha enchichemu aduonu 20% ankwala no wa madisua ho sensem edin ye papa wa mu kosko wa mu ntimi nsua de fie so wa mu ntimi nsua de akola bi wa wutro etu o ma na wonim se we ye wutro itu o ma na onima de kro wo hu wa msisa de na ekoso ye papa ntinkwala no mako na se wa ha chichemu aduonu ana wa mo efasa wa ha ni atiti mu nti wa mu sra wo fosa wo ba no ashase na esa kola no kra no wodi wonya 1 year 6 months that's 18 months ni mo wose wotimi kika nsem bi enema bi wa de chene wose otimi hu wose otimi kanti no so oba ni du ono wontimi nkasa de na owofo no ma wadwin sisi se bibi ha no bibi koso akula bi wa ye brakura wa ye sign ne brakura no wonima de kro enti wa musra wo fonse ankwala ni nyi no wo munyimu no aya ye nhwese sa niema no ye bechecho me ne ma da wose otimi so eka ni nyina se ne be beboa mankwala no adwemu so ebiebusia we eye Ghanaian Times ko wakwatan Yakuya nim awade obonkata mubosuo no emu credibility da obonkata no the founder what you say Ghana anu nyina nsem awodo a onyaye ene watintim de abreye ni na wotrem se ene ayasase woso eno esi wakapudi mantamu no atowe nchembuafo ekuo no mekire National Disaster Management Organization nadmufo enso aksere set memufo obi ankana komanto no yam sanso omode nhye mapade agu akwanso a ebetumi enso aboa ye pantimo obi ayam hyehye no eye nkapuni mantam ya ya hoto a eka mo no ye wosom kakra bi amuyam hyehye mo pe bi afa enti emre bi ba ye yesi nyine nkogu park so okay na sasa mna besi mitimbia papa ose ye kogu park so se na yesa na mo ko si mi bie ma no ambisan se da
na calipo na o fridge ni mu hwe wo pa wani mere calipo wo wo so na kwa no akwa no mo soro ho ite drink of friend so ma me calipo ni o nti wo ba no aba baji ewu ba o se calipo ada o ye nanado nana calipo abusiafo gata feto so eye enan na asem ya making kai the founder da Obokata no watintim ede aguo na owie no kire mu se eye national development policy a empanfo de ato akwa mu ono enei eye enka eye atifidu mantamfo kire mu se emwa wono mo omode asesa policy no ebi nseda enka wono mo kra enti ha dwudu bebre a chese ayo numunya for Steven ono Upper East regional minister and ono so e dey say be dia to get chem say policy no edim wa tifidofo enti e wasem penfo hwe no mo yemu enso entotoye na capitalize robbery be e course no eno so wo kire mu say wo mo atimi abomoden police fo atimi abomoden ama sa comfortechi amoafo yi emu mienu etua kan won ma momato nanam ewoye ensiedo ana ba konso so wo monsa asonimu tiano so kata feto so enan asemi people watintim ade agu ho dankwa institute for gusu a wonam de wo monsa to nsayem esra Ghana fo se yenyina yem aban no na aban ne hwe na ohawa aba oman no mu no yenso ano se de be yenyina ye ho ebeto sanse ba akofo won kire damfo enti yenyina yem aban no se de be ya aban so betimi atoto nyoma eyi kata feto so enwotwe the founder da Obokata na picture and semi people di agu di aka no ye dika di asomo e wo da Obokata ahodo ni mu dada enti the founder da Obokata ni mu ensem adishimama enono Ebusia the daily searchlight na ye de to us was in service to God and country na emunsem ahodo na ye dikan abobosu ti yusifo wa mobo aban kokosa pension no wan hwe na wan fanensa ankanko wakra teso ekruchi de abana foforo ebe mu no ana wo chese sabre aban no eden hihye ya wudro piegu aponso a ebeboa auditor general sene be ya dream katasha proya konkankan wo betimi akono wakoni ye tu ase efri oman mu ntino mampani abedi ekire Dr. Muhammad Bomia ne gina ye edisa nsem no etu dwa na wakasa wie ye no ana community water and sanitation agency wo so de wo de atu mu ana wo mo chesa wo man Ghana na wi sikasem fi wa de baako a ha wo man ne netetu wo man ne pa yensuo ehun sensem yensuo nyina wo mo sa sentene wo mo de hihye ya hodo egu aponso ebebo yensuo ho banya sade bedu de bi no na ye kra nsuo aba man mu krata fa toso miensa we kruchi nsem ni nyina de egu na krata fa toso miensa kro na na wode mampeni dada John Dramani Mahama foni abanu wochem sa wani adisuafo a wamo academic city wamu hia ye twetwen komo ani nyina da efa eye leadership ehun sensem se ye didibra bi hia won se kwa obefot na sa dibra no wasomo wo kyerɛkyerɛ kwa betimi atutu wa manamo enyina so ye ne kwa kwate ede ehun seme tu dwana kwata fa toso enkono ana wo kyerɛ se okopie mo nkran pumpuni mantemu enya asem kito new boy the fourth na sabrede ni dibra so no ya Jeffini yesem yese abeka manche no abeka hene enkran pumpuni mantem abeka hene ya di bre na fini 70 na ya kro de enya ade a wo ye manche nya ade a wo ye ohini biemti no ni royal family ana wode sa ensem no to ejwebsa we daily searchlight ko wakrata revealing the truth da Obokata no de anko no kra wo ensem ni mu ana wo dan na die Watchere musa NDC amanyoko no kwoto aba ewo mfimfiri mantam Cape Coast edi koyi domfrefo edi ma amanyoko no na omoto wie ye no brojaja mfi a onu giremu a no wo pre youth organizer no nensa anka yese nensa anka no wode ho yaudie akopiem ewo court wose wonte ase abato no hunse emu ana ho pepepe yama nti wode court nti ho asem da Obokata edi aba wo wie ye no wode enkrofo be se kono sa enan enum ensia enson na enson no nipa mienu brojaja mfi adamu bi ana afe Pablo ono George opare ado wono so edafa ana nipa be se num kan eka wono ho wono mu kire mu sai abato na ekoso akampuni mantamu no basabasa ebi man ho mene so na sa basabasa ye no na ejina Pablo George
opare ado ene eye brojaja mfiso ena imantokwa ne banti wo mo nkrofo no polisifoɔ rehwɛ wɔn mo a kyerɛ sɛ yɛde sika koraa to wɔn mu ti so sɛ wɔabɛtumi abɔ mmɔdeɛ ma ehu saa nkurɔfoɔ yi no ɛneɛ ɛyɛ 10,000 Ghana cedis wobɛgye atɔpe free te ho asɛm de ɛbɔ krataa yi ɛde aba na nado dankɔ akufo-ado ɛnso so ɛna wɔbɔ ɛyɛ national lottery authority foɔ ɛnso aba so na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yere ɔmo nyɛ adwumaden na ɛmoa ma ɛyɛ ɔmo asoɛ no so no ɛnyɛ krabɛhwɛ no ho asɛm ɔde aba fintech for no ɔmo so apediti ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ abibi man sika kora bia ahodoɔ no ɔmo bɛkɔ so adangrade wɔn mo ɛbɛkɔ so akokɔ fam a te ho asɛm so da ɔbɔ krataa ɛde aba wei ɛyɛ the anchor revealing the truth da ɔbɔ krataa ne mu ensɛm. Ebusia, the business analyst and I day at was shaping economic decisions. Now, also then some who drawn to join a what day a year mammy Jemima or worry. And funny about registrar general mammy near brie papa power shots here kasaye. Busumi yasha se no war shots here. Adding send be to Joe James Albo my gun and you may ye be wahano. And yes, some catranso while my musam rawaha. Would be a Juma quite be so I was so to manutimi kwa register and a bear won't draw any idea didn't you bet you be so be more be a new ma. One more register Obekwa here company. Why limited ne gumusas womudi any kratem and I was the papa. As a sound grow phoning in any Jumekwa would draw wine in a one more share. Now I feel one more annual returns the one more metria will be a metriane dear and son at 31st December junior sir. Wudin wo betwem we ye campaign na so de wa wo sa wuntua wo so wo betwem yi wudin kra boy from ekoba ne saso a ebe ha wo ye papa pantin sadan sayem kotodwegu fom wo bia metua ne de se ne be bibia be kwankan timame no wo kasapa na ko wakrate so de aban wo chem se ne aban adi dwumedie fufuro kwagu apon so a wode ebonnuane ho ban tedi eda so Ghana cares anatse wode hwe abonnuane ho ban ye papa mamduane sesem so atimi agina ko akwate ebo hu de Roma pani abedi chire Dr. Mahamadu Bawumia sema wakasa ban edi hihegu apon so beboa auditor general na wako etia dream katashe proye kon kankan no analyst de ho sema tudwa kwata fe to so emiensa na ko akwate mu ene Dr. Bana niso briye papa Anthony Albati UC General Secretary ene wajene samba papa kwa akwata udonu ya wachirasa wa mo pension aban wonyi free mo abension wa fanisa ka odi osuso wo ba betua ye kanen kakra won kwaso no onye bebi obetam sika na free de nye wo masem na mbom wa mo pension de wo hwe no wa fanisa anka we eye business analyst ko akwatan na the Daily Dispatch the Obokata no emu ensem adishima ma enie ensem awda no pe wode abasum ye no wo kyerɛ mu ese enei wode atotoduro ni ani ntina kukudamfo amu ndc amanyoko ni mu emfonyi de aba na de woda soro wonom no eye anka ne Ghana ma panyini Owura John Dramani Mahama wonu kroya na otu franka ede ma ndc amanyoko na fimpino ene eye aduonu emu abato ni mu na eye empempenyi twetwefo panyini ede ma ndc amanyoko no eye Owura Johnson asiedu enketia tonton panyini General Mosquito ana afe eye omututenani eye Owura Chama ofusu ampofo saa nipa miensan omu yakukudam otope ewe ndc mu ode omufonyini ede aba asama ode atoso kyerɛ mu sɛ Owura John Dramani Mahama oye frankatuni de ma ndc amanyuko no afempinu ne aduonu emu no wose otu eye Johnson asiedu nketia efo senka beya enkotutina akunya no mo ha ne ho ene eye Owura Chama ofusu ampofo enkopere ho na eso otu eye General Mosquito fu bia asiedu nketia se da lalai ontie ni da waye na adwen se Chama ofusu ampofo osudodo ne honam no asudodo oye dede ono ani moja ene obenom ne wanya nkwanti yenya no anko contest ene ochem se we eye Owura Victor Smith ene ode sansem we epem wonten so ochem se eye Owura John Dramani Mahama etu ase edu nketiafo senka Chama position no ma onkopere nanso Chama ya kan se edu nketiase wontiase obe contest ampa ne nani abre oye campaign yi ten wansem de boka tai edi aba owie ya no ene ochem se Gabi Ochireda konsoso ana nei
wono so de ya konsem enso de akwa abusua omode hye eye late captain Walker Ata wono so onyan ba bi koye no na chese ayare wosemti eja gabi ocheda konsoso ne de hia na no chochomucho nyonko brebo tenei wono so de ya konsem akoma abusua enwo nsem de Obuoba tai enso ede aba na eye USA wono manam sini ewo my konko ganamia eye owura yere eye Virginia Palmer na wono so akasa de atudwe kyerem se US aban no aye krado se obeboa Ghana se de be ya IMF fo be hu ye mobo no mama ye bibi kakra ne so yatimi de so economy no enso asene amano matimi akonkan enti wo de maami info nyini e de aba no de asemi enso api eye eso the Daily Dispatch the Obuoba tanimu ensem Abusianu pay ye ko wakrata emoboso na ye the new crusading guide ana avian sema wodro na ye di kan aboboso mampeni akwentu a wetin ko wakrate ete abasa so ana Johnson esi edunkete na ne penifo bi to bi mane ne papa ne so no ko wakrate ede honsem etu edwa na enei wade aba no tem so kopie mu enchi ya wo man hine wo no so apaila ye papa nti wose wano no ku a wamate ewo ho eya National Development Planning Committee no wano anse yini ho afrim ekuo no enya ade a wo bedom abiem ni nyina nam se kasakasa ye bia na sementimi wase bia man hom ne so wo no ene eya Western North Regional Minister Temtini wose enya ade ekuo no kura no wode ne ho ebedom abiem the new crusading guide ko wakwata de ehonsem etudwa na kwata fa etosudu ana wode abo chemu se mrashe bedwani awo eyesu hu pesoaso ne wama kaka wa mu ho hwese ntotoye ne ensem ne ekoso bia no wombehwe na wama tutu wa mu niema susu yentu ani mrashe bedwafo a wodro na susu ko hye wa mrashe bedwafie na ne wama twendwendwen yesu hu potema na se mpeso ane so no wama adwendwendwen ehwo abusawe the new crusading guide ko wakrata okay all right na yesi audio being so leaky from the camp of NDC. Omo ya omo record ejeje gumunu munya isa ade na enye. Recorders Association munya yi. Se omo so adwuma no no. Ye won komo bi wo ho no mo a eye party nkomo. Ade ase. O yes I will expose you party no. You might think say mo call abatwo so na oh yes ade ama o nipa ho akire no but dia munim ne se abusua mo be ko be ba no na mo opponent fo no nso e wo ho no mo mo hwe mo so as I say mo de o mo ti o mo ho ase o sa mo ni say part of the game o bu se o mo sisi o meka kire mo se eno de ka ho tape no o meka kire se ka ho na ka o mo chama pe mu na oni mu di nkomo a na mo de aba abontene senior minister mu nyina kra ko kasa ya nyina ba bonte enye kra mu nyai omo na akere wo mo na akere wo mo na omo so ye se obekom na ye panyini bi o e na o se omo nyama no e na omo ya ama no eni sa panyi wo de na dua nemu enti se ono so wa se on so koduru wa on so beka akere bi so nyama no enti omo fani wo mo enti ye nyina ye ma ye ho media me tumi de omo amanyom de ye omo anyam nwanwa because ubu say omo meka cho say ka ho e ka amanyosem ho omo beka kire say ya omo gu obi hu fi ni ade ba ade na ebinom ye no mahama ne esi edu nketi akasa ye one ne kasa na ade ofusu abofo de no ne kasa enye ye enti like on ne kasa se onye den on ne kasa se onsi fem ana per klata ne de na onye den no onye den no e bia so onya na wontena bia ba bi owo na so opposition wo party onko for general secretary no ana de general secretary na busunya dia se bia bia ba me ntimase o me nti omo kan kasa ansem na se o ye wo abusuam e na akonwa ato maso me ho ahwe me hu se me so me kwa yeye na me ko bia munyina mo de woni asie du nkati akasa woni ne kasa chema ofusu abofo nso mate se wo ono nso ka bi ono ne kasa so nyeden ono chema no akonwa ne dia se bia onunu hu se da bi e bia na ho odin no ye twetwere no
wɔtwerɛ ne nsa no ɔfɛ na sɛ siedu nketia ontumi nyɛ kyerɛkyerɛfoɔ nkonkosi sɛ wɔte ase yi deɛ dabi ɛwɔ so ɔkɔ na ebinom nso ba sɛ ɔte aseɛ ɛwɔ so ɔkɔ yɛwura mahama ne kan saa asɛm no sɛ ɔwɔ so ɔkɔ na obi ba sɛ ɔte aseɛ ebi ana ɛyɛ position so deɛ ɛnyɛ obi adea enti wo deɛ tie deɛ ɔno ankasa kora kae everything under the carpet. If he also moko nagana 40 be share ni omo teso. Maybe I know bia ni teso. So ade ase. Kwese. Enti eno de wo kan say nye yi. Position general secretary position enye ewura si dun keti anko ade a. Enti so ono ahunu say okọ abrabo de se ebokọ ye nim. Na okọ nim akwa ye chairman na wo so nti ase. Na omo de ye ne asi dun keti akasa ne kasa 2020 Unim sɛ person call for running mate. I don't know man fa no. Bia. Sa wo fa no. Ɛna ɔbɛyɛ running mate no a. Anka nei sanka wɔte de baabi dwen ne ho. Anka chairman no sanka wo bɛfa ne fa la. 2020 na siedu nkatia pɛsɛ yɛ fa no running mate. Oh. Mo amfa no. Ɛna ɔsɛ okay mo mfa me amate. Ɛden ya 2022 beba me ma mfa me 2022 me ko chairman afa na mo ne na kasa na sa time no so no so de no mo ne ka dan se bi o mo ne kasa ne no so wote ase se ne me nko se bi a ran meeting ne ase sa wanti ase oh se o mo pese ye ka o mo nsem ya ati bebre but me hu ni se hu hia but de o mo ye no pese ye ka o mo hu nsem enti de enso ya tere enso ye beka menti ase o position abeda ho ye nyina ye ekuro ba ku na mu enti bodi ku I understand you ekuro ba ku na mu I understand say democracy no emu no your conventions wo ho enti sa akonwa to sei na ye hwe na enipa na atwom ti no mu nyina akọ na ebe ha adwen a yetimi ni bi ne mu kasa eye normal ewo party bia mu ye ni bi ne mu kasa MPP sei omo a wotete omudi ni nyina omo ni bebre kasa a omo pese contest ni ye between Alan ene Bawumia ena ebia Kennedy omo ne kasa senka on sifem na ka contest ni nka nipa 2 pe na nka omo nko because omo pese what happened 2007 no ebesan repeating hu biem into omo gusu omo kasa me no kasa consultations bebre koso a omo pese ye between Alan any Bawumia and even omo gusu kra kasa senka omo be pair omo 2 no so that's here nanka Bawumia nye flag bearer na Alan enye ne running mate omo din komo e koso wo party ni mu no enti nkomodie die e koso but here resi edun ketia ono no the offer ba brebi mo turn ne offer ne down this time ono no mo pese ono grant mo offer mamo yenya de sa mo mo nyina nko okono kodi ntwa na ni so atere wan na okono okoko wi ni so a so be it na in any case when we near and this map am na film so still mo pese mo ye adwuma be na adwuma but na adwuma ne modern body ne tu ho ache no be yere ene ni program no oh enyere ayi sia yi JB wa pani ba bi atena is JB yan shada ntene nka Debi JB okọ for MP hey John Buedu okọ for MP Kennedy say onko biem ono ko pema mpani central ho no so that's here ono no Kennedy ko pema mpani nti say ho abeda ho ena ntifu ni ho apagya for ho mame nkwa ho man so mra na mene madam Afia kwatin asamani enko nkotwetwe enkomo minua ba wote menkan kan fam so ni Maakye yo meje so here na bibia bokọ de Abia don bokọ ya ne tie sɛ mo de mo ano ato guta wo mo nsɛm wo mo de ato mo members no anim o mo ka kyerɛ mo sɛ mo tete wo mo eniema no ɛso ɛbo no mo tete so kakra na ya te sɛ mo so mo de mo ano ato mu kakra saa ne tie okay yentie we yo hene me dance de bre wo akwanya mo de ama me wa AHENKAN FM so na no pa we say na me tia watie fo nyina ye nyina ye nimu sɛ na wo twebe sɛ ba ku mi enu die no ye koi association of passengers Ghana ya sabi a ye kasa bebre ye dia de srebe ye kwa ma
drivers unions ahodoɔ ne titiriw ne GPRTU sɛ wɔn adaworoma wɔn nhwɛ na cars ntuadeɛ no nka wɔn review no kakra wɔn nte so kakra sɛdeɛ ayɛ a na ebi so sɛ fuel price no ɛkɔ soro a wɔn nso so anya ahohare so ɛkɔ Ministry of Transport wɔ ɛkɔkɔkɔgye ɛyɛ percentage ahodoɔ ɛde ba bɛso ɛyɛ transport fares no so na deɛ nti ama guta ase ne yɛde ano ababa bɛto mu no bi sɛ yɛbɔ ɔma aba so san sɛ yɛn nyinaa yɛ wɔ ha bɛsɛ na awɔtwe baako na bosome baako bosome mmienu nie ɛna yɛhu ɛyɛ mente me ho ase kɛse ɛkɔɔ so ɛwɔ yɛ guta ɛna afei aban ntɛm ɛfa ne sɛ wɔn srɛ sɛ aban no bɛtumi ahwɛ ama dollar no ɛtumi stabilize san sɛ wɔn srɛ na wɔn so wɔn adwadifoɔ no wɔn esika ɛhye ɛno ka ho ma yɛnim deɛ esii yɛ ɛma automatically baabi a wobɛkɔ a yɛtɔn adeɛ ɛte Ghana cedis no across board yɛatom a ne bi a 150 cedis baabi a bɛkɔ bi a 150 cedis enti sɛ sɛsi agutafoɔ no ankasa ahu sɛ ntesɛeɛ ne adeɛ a ɛyɛ ebi aban no de ato ɛkwan mu no aboa wɔn ama seesei wɔn sikasɛm ne ade no nso so ɛkɔ yi a wɔn aka kyerɛ wɔn adwadifoɔ nyinaa sɛ obi anhwɛ no nsa ante so ne nneɛma so a na yɛ asɛm papa na mmom no yɛbɔ ɔma ba so a ne yɛsɛ toto aserɛ GPRTU foɔ sɛ yɛn kasa yɛn a ne yɛkasa na ɛno a ne yɛreha hye yɛsɛ ti mu akɔ so ntoma akyerɛ mu sɛ wɔn adawo ma fuel price no yɛn nyinaa yɛ ne tua sɛ aba fam ɛwɔ mu sɛ wɔn bɛka sɛ wɔn tɔ spare parts wɔn tɔ oil wɔn tɔ ɛyɛ car type wɔn tɔ engine na nkasa mu di sim wɔn tɔ sei wɔn tɔ desta tɔ biribiara ne nyinaa sɛdeɛ passengers fɔ yɛn ho wɔn buro nti a yɛ nika ma fo ntini yɛyɛ nim na wɔn de saa aka ne nyinaa aba bɛgu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ de atɔ saa nneɛma ne nyinaa wɔyɛ transportation fares a yɛtua de ma wɔn nanso yɛsrɛ wɔn ada yɛnim sɛ fuel no ɛna ɛyɛ the major component a ɛhodi about 75-80% when it comes to sɛ wɔn increase transportation fares sɛ saa fuel no soso aba fam yɛn nyinaa yɛ ne tua diesel sɛ aba fam almost about 5 Ghana cedis super aba fam almost about 4 Ghana cedis enti yɛsrɛ wɔn anya ade yɛbɔ gutafoɔ aba so a na yɛsrɛ GPRTU for so wɔn tete fares no so ɛsan sɛ anamotu a gutafoɔ atu yi sɛ wɔn tete nneɛma no so mpo na yɛfa kaa akɔkɔtɔ nneɛma no a baabi a yɛbɛgyina na yɛbɛgyina ɛno nti na ama yɛsrɛ saa adesrɛdeɛ yi. Okay, but ɔmo nso so de krataa ba abɔnten ɔmo kyerɛ sɛ nsɛm na mo ka no deɛ nyɛ sɛ ɔmo nteɛ ɔmo ate na mmom kɔpem sɛ fuel no boɔ no ɛbɛba bɛduru te sɛ 10 cedis ɛnyɛ adeɛ ɔmo yɛ ho hwee enti twe amo no ɔmo twe nyinaa sisi ɔmo de mmuayɛ abrɛ mu ɔmo de mmuayɛ ne ba ɔmo statement ne date bɛn na ɛwɔ so mepakyɛw mpanimfo a ɛwɔ GPRTU ɛna ɔmo ka saa nsɛm yi ɛna meka sɛ ɛyɛ statement ana mo ne ɔmo di nkɔmmɔ radio so mepakyɛw yɛ ne ɔmo adi nkɔmmɔ ɛwɔ radio so na ɛma ɔmo yɛ ne wɔn adi nkɔmmɔ wadaroma wadaroma mate aseɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsɛ yɛn nkɔmmɔ twitwi ase bɛyɛ sɛ na awɔtwe baako na awɔtwe mmienu ani yɛn nyinaa yɛhu anammɔn a GPRTU foɔ anaasɛ kwan a GPRTU foɔ ɛde ɛyɛ passengers foɔ ɛɛfa soɔ enti yɛn nyinaa yɛhunu bi enti ɛda asabu a efuo yi deɛ kwan na yɛkɔ sɛ nka Ghanafoɔ nyinaa ɛbɛde ɔmo ano bɛtum bie na nka GPRTU foɔ ne drivers unions asisi ɔmo asisi yɛ firi mmerɛsa nkyɛn nka ɔmo ɛbɛsesa wɔn adwen wɔ ho nanso sɛ ɔmo so ɔmo ɛnte so a yɛ anamo a yɛtua ne sɛ yɛbɛpɛ titin yɛntumi nka sɛ yɛkɔ akɔyɛ dede akɔ akɔyɛ wɔ gya mo sɛ yɛ passengers foɔ ɛkɔkɔtena kaa mu a wɔn mfa sɛ kan ho wɔ driver foɔ yɛntumi ɛntu saa anamo no anamo a yɛbɛtua ne sɛ mo so mo ahenka yɛ soma anɔpɛ mama yɛ platform a yɛde adesrɛdeɛ kɔ ama ɔmo sɛ wɔn ɛnte so na wɔn sɛ wɔn de wɔn nte so na agyi sɛ fuel no baaba bɛdu 10 Ghana cedis ansa na wɔn ate so a sɛ Ghanafoɔ nyinaa hu ɛyɛ association anaasɛ unions no wɔn esuban a wɔn de yɛde ti kurom ha ɛdeɛ bɛyɛ ti na fuel no deɛ na ɛwɔ around this time na mokɔkɔ pere saa ntumu no na afei adu around saa time na mokɔkɔ pere saa ntumu no na mo nte so na sɛ mo sɛ agyi sɛ ɛdu 10 Ghana cedis a mewɔ gyidie ma papa sɛ me nua ɛdu 10 Ghana cedis wɔn bɛka sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ ɛbɛdu 2 Ghana cedis na wɔn nte so da no a yɛn nyinaa yɛwɔ kurom ha yɛhwɛ apɔwbɔfoɔ a wɔn ɛwɔ mu. Okay,
Minya Baba Mina was CBB and Yabes about Champion. Convener Dema Association of Passengers in Ghana and the Yanko Train Commono, a Fia Quatina Samani, yet was so na ya coying and him, Shannon so much, any Jumediano, a dean. Sedem di kind so ebo wa manieno. Idea NDC wamu party no. Meno ka say imwa ehye. Enye say mwa ehye jebi ne dem. Imwa ehye because abato wo mokwakoto no. Ebinim afrase ehunu nsuo. But yen ya eti akire de ne ebeka kire omo ne se omunya botre. Obi nso asem obeka ne se na nka ya party no omo enya omo asem enya no kre. No one is living in an isolation. Ne ya obi aye bia no esane obi. Anything yes obi amane san obi. Omo ye political party a o chene bi se party e wa ban mu sisi ya ni ho a omo eba. O chene bi. Enti se ya moa omo antoto omo nioma yi a omo ba esunsunsanso no ebeba se obeka ya ebre bi ye to aba. I remember 2009 ye to aba 2008 transition ba ye 7th January 2009. Professor Mills Baye and Crawford Equajiji toilet even way back and Sana 2009 ebebano Kufuor Baye yes a course so Ubehua yes yakwaku BCG office B Yadia so party for no and it's man yomano ekoko so 2009 Professor Mills Baye on so babe yebi utwika no a ubunse ne Crawford etimi hia okwam no mo age bebre no akoso 2016 2017 abanyo tie akonwa so baaye ono so saa uchuka John Dumelo mu nyina kra ko sizi o mu nyina ka say aban dia ensam ni bebre entisi akasa de political party ni ye ne mfa ye ho a eye den ya one day ebe fa ye ho eni ti ne di wo mo nsam no echi no na yasre wo mo so se omo enhwe no omo toto omo niam yie audio aba bonting yes we can no emfa hwe ma by nyame yadom a Saturday na yidi nyina abawiye question bi bisa ne se Saturday no nyamoye nyina abawiye wi a then what happened to the audio, what happened to nsem a mokeka de kire mo ho no munyai na obia anye clean politics, obia anye clean campaign na munyai sa acrimonies ne character assassinations ne sa nyoma no a mo ye no munyai emwa mo. It is not good example I was a mo set de mamo ho enti anope de me pese me ka kire mo no ma me mfa some messages ya madaro ma mo de ba ye nto aso ne yenko yanim ma me sha see free we see a friend no kokowura ba o say good morning mayor we futu nsem o de ma ye na anope emu da ho pa ya da asinyame onhira o na eye Shama BA edina benya edi odi buy no say MPP no di age di atwa so two company or say regards en command na ad or say na do ranking member on NPP fuel prices adjustment select committee yo yate ya pre konso so die ni or say good morning dear host en chiankoma Greek minister en afi or say omanfo ewu kumase so no wo mo eyade a ebre ne so a nsemona o keka ne sisi so nana jemfi so dia odia bo so di free code na obefa sa kwanya so ono so saa ya asemu mo message si aya na mo de baba de duru bi ehu mama into so Light Farmer Limited edi enru mienu ena abambonten ya wo Femiblex syrup ena NBF gingiva gel enso so ewo ha na sandro mienu Femiblex ne madia oba wo kwa fichira a obebu nkama faso a unya mane bebre o go through pains o te ya wankasa anopa me kamfo Femiblex de ama o kra de ebu afichire no ateko ema se ma onso me kamfo adre de ama ebeko yi saa ohaw ni nyina afi ho na atwe na pie ama wo ho atimi atɔ enam saa ye so ama nei awo ho aye denden de ama wo a Femiblex ebe yi saa ohaw ni nyina de afiri ho gingiva gel no nso eye num adwuma nti ebia na wanum ewo nka o kasa enipa ntimi nyina ho ntimi nkasa ngu nipa so ohome a wa wote nka se bon
me pacho ma unsa enka light farmer wo mu ndro no eye gingiva gel no ebeboa wo papa pharmacy bia mu e wo Ghana ha ukọ hɔ a eye ade obenya yadure bi atɔ nti wo green pharmacy no wa chim odan sei wo kwa the great oman hene ne nkrofo hɔ a mbema bi atɔ Gibson Pharmacy Okofodia, King's Walk Herbal, Kelmet, Destiny Link, ni nyina okan shi, Ashaiman Ekus Pharmacy, Lina Ventures, and a Widama. Temanso ye top up pharmacies, and a Kumasi, Misty Ewo Ashtown, Lanza Chemist, Asempa, Omunina Ewo Kumasi. Yankoni any Dr. Joseph Obin, or no your president, Eddie Maguta. Yadene country train come Doc, Oti Yanka, Anopai, Yamu Achaba in Canifem so. Wadaro ma umpo mokode. Yes, I do more. Ye the radiasi. E ba cho edenti na o ka kire mo members se omo hwe na omo ntete omo enioma omo ton ne bo ne so. Yo, me da sipin. So, yeah, ni price control regime. Yeah, we liberalized trade and economy. And into and time say obi beka say obi Anthony Niamama na want so na nui the ba ya exchange rate eti course ro na aye ayemsese wo na say the na AC kono won say ye tuatia etutu ye shop mu kra extra ba say ye jetrain na eshi na time no na the bitin aye na ye dia bo ye jetrain mu ban and it say ye better to ye niamamu na any the rate of the exchange, you know, ayepe sebeya yejetri no and share. And unti encourage your members no MOBIA ye writing sebeya sabe new be ne pe obi jetri mobi to be jetri enkoshi. Na near Yanisana so na and yesebia ye would trimuka Emma ye customers and as a consuming public no de biada because a dead yena yedino, ye nino panting crop, ye near your customers, and it is a granny boom. It's a near man affordable, none boardia. Who was a customers and also won't mean to. Also won't mean to and a way to your worker. And inti, repaba ya, sabe, a buying a business share to etimi I yield the results are exchange rate no above from. And say yes, so yet me show good faith to the consuming public. Now, yeah, appeal to your members, you know. Say some media, you move ajo kaka into yen so yentimi and respond positively. Yenti and yamasana ya just their prices, you know. Now, your customers, you know, so and take the kaka. And no tina, yeah, dear, now move ya, you know, so no near our challenge. Your challenge your work and see pa and say you mudu do na dibrika ekoto dollar na mbra e bon was run enti e basa was a sign pa kro no wan hwa wo ka wo ga say na de na president fa wo ka te say to no a woni mu say yakoto to na body and ye makro ekoto ye mai on say e woni akro kasa ne kan no and so na ye person ye train say at this time no say wow, it's so kunte ye no get one so. One here over 5 months now, one before no abru. Most of when Yama Bobe because I'm above from Ama, oh, one no more see a kind so. They bring so Evertono for woman straight away, one more better to woman maso. And indeed, a foot Yadima members and said they should strike reasonable averages. Say, who said the BC can tree, but Wubu Kunta, if you are what dollar be 15.5, what to be 14, what to energy about below 13, so what to be. And to know, I say, oh, baby, and good taboo now, what be done, temo, baby. Now, with the as a show price, you know, a bassa now, after we bet me a break even. Now, at the same time, so let me transfer some of the benefit to the consuming public. And when we appeal, okay. And that is a boa who be the nino or hon chiro, you better so hon chiro. Exactly. Okay, but yen na be dia dance ye say yen Ghana hai. Yen say that minim say see am wi a obetimi a correct me. Say ya to bibi mu na afi ye say ya tete so but ayenti ya tu mu no akofem nti yen sante so nti a typical example a transport
yɛsɛ yɛato fuel mu ɔmo so atom yɛate fuel so ɛde nti ɔmo so wɔmo nte wɔmo boɔ so ɛnta nsi wɔ yɛn Ghana ha. How sure this time around ɛna yɛyɛ sɛ nea wokan yɛbɛyɛ adwuma? Mepacho enye no credit biara da. On say ya dedie no samoti ase a ya kansie kese pa na yesi ni dwomo. Obekodua so no ne nipa be 1000 na abotenku ewo bia ba akope a wo mo ton adekro na na asa kansie no a ewo ho no kese obi wo advantage se bia wanya wakoto ade na efo a wo esa so ope customers mo no ono obetene ne ma so na wa obi a ye profiteering as we paying for subum no na ne ne ma si o enti more customers no and I said the bia no more copy more money mefo na ma reward wo mo by buying for them no ma punish wo mo a wo money ma boarding. It's as simple as that. Yeah market na you operate e wo Ghana ha no consumers market. Consumers earn a determined price, and so consumers in NIMSA 2 million or more. 2 million consumer no one say you will reward the person who sells cheaper and punish the one who sells higher, because you are torn your man you need your own come and you can say and then you are torn and your man will be a funny say because also themselves necessarily you know and then consumers no who 2 million or more. And there's women may catch up say your market in operate to Ghana and your consumers market. Where ye and Nipana a card and Dawson and I can see you and into what you share the idea for what does it any the quality of course. Now you know a boa gasana as a boa ama a determined good price in the market. Okay, enti we wadaroma mo kan wie mu bedi akiri ahwe ana mu ogidi wo mu nti mu nhye da onye follow up bia. Oh, there be someone say you need price control regime. And into obia ni hu to me a buying cry need to me ma akokrasi kete say obetimi abeka say fa oniama di say. Yes one wa akra ni niama e dia begu o say the tibino no mo ye and no mo ye me de permit kra niama na yakosa lai na ye bonko for say aban kra niama na ko for ko salai no say me je 10 cedis any na no ye different but in a modern world even socialist states no kwa first no mo a che niama mo na ejai sa niama no it we are in a liberalized system as to say market forces na and determine price. Competition na a diet terminal that determine price. The wisdom of the consumer say or best search for the best price no atono and also pushy price down. And that's it. Okay. Me can say because say what the adesredia to obi anim enti ke wo mu anu ahwe akiri say nya wo ka kire no waje atum ana wanyi ntum. Oh, there be where you say you know sabe asempa etia who to before na your members and so much leadership no di on say you can say omo emomo na omo apple omo price sabe omo je tension if you did it I don't think you can say family you know so why fee na overprice so one and also at the same time no overbook because you will not be able to sell if you crown that dollar no crown no e be sa ba for more it which na price a which na after wo go no na one ton won yema ntem am $1 ni bi na wakoboka so te ase anything ya de a futu any guidelines in the amount na wo munim committee agedi ase nti wo munim de ye ka no a wo meti ase. Okay, my final question is so her CD no I no cry one reason ti a wo mo etoto nyoma mu no ene ranking say I don't na air performing very good pa dear ben potting na buy no susu omo ye my year witness we again could it be somewhere futu amode ma ye no no mode ye adwuma and ama eno so abamu sa once the government your consultation pa well yeah good and one year share first yeah the nearma 15 points near unim say a solution e beboa near solve problem no out of 15 no aban ba akope ene otwa mu say we dey minimum yard enyi and the one AGI for CI one Chamber of Commerce HCI one other sectors no
Asia into a very good consultation and what they the policy direction to any Bank of Ghana. So the dollar no see they say yeah applauding and say no any the best now in the world in terms of appreciation in value no. As a woman akwanya any amount the to akwamu and the results. And then yet advance in that regard. Yeah. And to my influence and I wouldn't animals of friend. Mate, yeah, that's Sibibre, I don't pay. Okay. All right. Into your name, Dr. Joseph Obing and a country common Ghana Union of Traders Association, one more president, and no, a bedifu Kabumuku Batan Cassie. I will bow may more a waha. Any and no. O can see ya, Nanapuku no one ya dream. Or say a bediku bako. And as I get the cool or gun and a movie back on no. Okay, so no bad time and I put on so attack or no when you drink cry. Na Midaswa war Femiblex and NBF gingiva gel no. Midaswa Ewaswa. Na me can't say Oko top up pharmacies. I will sabe can be Kumasi Misty Ashtown. Lancer Chemist and a Sempa. Ortnek Pharmacy, Azuma Pharmacy, Pharma Trust and a Jucard. Oko hono mu awonsa ebekandro no ebi 180 plus pharmacy na Kenako pharmacy bi wo ho ena doma hinkro nso ye ko Jojani pharmacy na Mansky Herbal onsa beka bi wo ho nso so frame 0242 0542 0542 929628 0542 929628 ena 0244 661941 0244661941 eno number be frɛ na yetimi agye wo so Anointing Lady Enterprise enso so enra ye kɔ hɔ akɔfa nneɛma no bebre no afoforo nsi ye bedi buru nyanti no akɔfa nneɛma bebre di abampa boa wo pe shoes ya ye ka ho asɛmi bebre wɔ hɔ cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle blender ɛna ye ba ne ntare nso a shirt kama so for my akɔfa ni nyina bi aba trousers no ye kaki de ye material de fe ɛda wo ho a upie pɛ obi ehunu sɛ wani abie wrist watch de to ye nsɛyi ɛno nso maame akɔfa bi aba empaboa ɛno de udi agro de bɛbro ɛwɔ Anointing Lady Enterprise type bi a wo pɛ size bi a wo pɛ wo ba hɔ no mo a wo nsa bɛka wo de center spread carpet nso wo bibiri fe TV stand fe center table sei on ahoro standing fan jeans ni your knickers and your trousers Lacoste no so brand bi a wo pɛ Puma Nike ububudin bebre enyina ebi wo ho round neck nso ye wo bebre no a Anointing Lady Enterprise and anopay me kan ho asɛm akyerɛ wi 0247058102 0247058102 yani NIB bank ni die nim hwɛ ɛya no ahyɛ ne nso still anointing achimodam mobile ho a ɛna wo behu ni yɛn yɛdi asedane bi nso kɔ de ama Samchi Enterprise sanse waboa yɛn Samchi Enterprise ɛdan ya yesie ɛne ne ɛkeka ho nyina no ɛyɛ ɔno a dawroma no kurekure mu a na Samchi Enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ cement ɛna wo pɛ brand bi a wate din no wo de bra ne ho onsa ebeka bi eboɔ no ɔno no hɔ no watete so ɛda fam se team obia timi tobi ɛde na de enti cement no sɛ wo pɛ baako sɛ wo pɛ mienu sɛ wo pɛ dodoɔ contractors no mu nyinaa mo ba hɔ a mo nsa beka bi na mo de nkra de yɛde ɛyɛ akyɛdeɛ bebre de egu ha ɛde bɛma mo mason fo mo meto cement ni bi ne ɛboro aduanum no akyɛdeɛ kama wɔ hɔ uyi cement no de si nkyɛn a yɛ san ɛtɔn nkyɛnse a yɛde bɔ dan so nkyɛnse a yɛde bɔ dan so iron rods ne yɛ wɔn ketewa kɛseɛ ne adantɛm yɛ oni nyinaa wɔ hɔ na doa nso yɛde bɔ dan so no yɛ obi amantra wache junction yɛabɛsi aborosan kama bi wɔ hɔ a ɛnum ne ɛwɔ yɛ bɛn Dukes filling station no frame 0243 583190 0243 583190 Samchi Enterprise wo mo number no frɛ wɔn na ontumi enye wo so na NHIS samanti wo ma declare no active nti yɛbɛrɛ se ne NHIS wo mo manager wo achim wodan
ɛbɛbɔ nkɔmɔ na afei wakyerɛkyerɛ mu kama de ama yɛn ɛyɛ ade papa nti ɛwɔ sɛ yɛtumi hwɛ na yɛkɔkɔdi mu nkɔmɔ NHIS foɔ ɔmo declare month wei nyinaa active month na active month no ebinom nso ɔmo nhyɛ dan nim adekode pɔtea ɛyɛ de adeɛ active month ne yɛ den yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka no na afei yɛne no abɔ ho nkɔmɔ no akyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn saa nso na mate sɛ yɛsɛ ɔmo a mmerewa no ɔmo adi te sɛ 70 mmerewa ne nkwakora no mpanimfoɔ no ɔmo adi from is it 60 or 70 ɔba ɔbɛkyerɛ mu ɔmo kora deɛ yɛyɛ ne free de ama wɔm yɛyɛ ne free ɛde ama wɔn health insurance no na health insurance no ano yɛbɔ mpaeɛ sɛ daakye bi anka bi free koraa na nka obi ansa ka bi meme deɛ wɔ sɛ mekyɛke ewu a na menkɔ renew enti ɛno ɛyɛ nhyehyɛeɛ a CEO ɛde ɛma National Health Insurance Authority me ankasa me former MP Lejokuku me former MP no Lejokuku constituency MP Dr. Bernard Okoboy ne nsa no adwuma ni bi no oba ye okọ National Health Insurance a nyame anim no kure nie waba be soja wo hɔ a fire na waba be ignite no yɛsrɛ adwumayɛfoɔ no sɛ ɔmo kɔso amoa na saa fire na waba be so no ɔmo ma ne num with or without Okoboy was National Health Insurance Authority looking attractive and on a empire build strong institutions and once you turn say Barack Obama bagan abeka and say I was here build strong institutions was seeing young Timmy Hunu. Now I appreciated that fact in teaching and so sa efa emame na entumi mwaye papa enti yɛhwɛ yɛn nsa bɛka no na yɛne no abɔ nkɔmmɔ de afa ho no akyerɛkyerɛ nneɛma baako mmienu mu bi de ama yɛn na afei yɛn nyinaa yɛtumi ate yɛn ho ase ɛwɔ ɛyɛ National Health Insurance wɔn nneɛma foforɔ a wɔn de aba no ɛho enti yɛbɛkɔ yɛn anim yɛn nsa aka no ahoma no so yɛne no kɔbɔ nkɔmmɔ General wotemi nka anɔpɛ yi Maakye ya me ni Obuoba na bibi abɔkɔ deɛ ya me adom eguso yɛde radio ase na Dr. Bernard Okoboy one moaka bomu a yate sɛ mo declare month we active month as kyerɛ ne sɛn na packages bɛn kora ne wɔ yo me ni Obuoba me da si wa kwenya one ahenkan FM mo de ama me sɛ yɛmfa ensom yɛn manfo nkanka ɔmo achimoda ene ɔmo mpatem a ɔmo tie ahenkan FM yɛnim sɛ AHENKAN FM de oba Eastern Regional and in a station nipa nyina etie enkanka achimoda busumi National Health Insurance the nhyehyɛ from kokora and the atuga ye declare the whole month of December bronya busumi say active month ye can say active month the person e train nyina ne say afi yefiti ase no say oberini wo card na the card ewu more than 3 months nanka over 1 month waiting period and remember say o card newu 3 months na so renew in there the ka obetimi dey akọ hospital and they on the 13th of December ka obetimi dey akọ hospital just 13th January 2023. But in print, I mean, say, Obia and card they will more than 3 months, 4 months, 1 year, 6 years, 5 years, 2 years. Active month in asset share and they say, who renewing in there and they are in a very active, who bet me a day I call Ayarisabia, no Akakoje Ayarishe. And only in shares from Kuma, a National Health Insurance, yeah, they Atoho, a diama, your mom for. Said the bear on ebehin ham. In Pempi na no, Ubehu say, Yeni Anumbi or Homo Train, Omo Yari, that Honeymoonafina, Omo Prayer National Health Insurance, a chico. And on a Kobasa and as a Oba, and no Nakayama 1 month. But in Pempi, the Sabusumi National Health Insurance, ye be free or say, only a card in Ibida, Oba, Yedima, no, a bear active Sabusumi yamu. And they are near year and they are more and a very active. I'll be to me at the call Ayarisabia. So, card news
be in fie de wo honi a o renew in the ya na be active and only package a edikan a national health insurance ye de ato ho de to so mienu ene se ye ma menom ne ye papa no mpenimfo obi a ne fie bro 70 years it is year 1952 1951 1950 1949 from na na say all above 70 years there were 1953 I won kasa package ho so with the 69 years I won ka ho obi a with the 70 years and above Oba National Health Insurance so yes sia na say oba ba be ye health insurance untua 1 Ghana cedi kra and she share their tours as abusumi no yes uncle phone no mo card dey mo free untua sikebia so one year card ni bi da no with the 70 years and above now by National Health Insurance so you now be your card na and they are you better hear the amount untua sikebia if you know ne and she share tosumi no National Health Insurance yeah they atoho e dia ma your manfo na me did it away ya kwenya sonko a etwa se obi bia ebomu de ro ekre afoforo ye ka kire ye ma menom ne ye papa no menkanka omo mfie kwenu mu pi 70 years and above no say ye omo insurance e dey am free say wo ye wo phone so a eno dey ye beto but say wo ba National Health Insurance aso ye a ye be ye e dey am free o do National Health Insurance card eba o Ghana card eba ne ye hwe ne hu say o ye 70 years and above ye be ye e dey am free ya kwenya ye dey aba beto ho na ye say ataje matidende we no ekoma ejumafo te say Obuoba te say wo untimi emba National Health Insurance aso ye ebia na wonye card ni bida na say de wajuma city de bia wote efidie so a wo bo nsem hu de ro wo church amanfo niema ekoso amon so ate de ekoso wo man ni mu said the way I obetimi akoso asom Ghana mine wetimi aye wajuma said the same no National Health Insurance the twemukra the aba potoka sem ya to ne din the game changer na eno ne said the tini ye introduce new app ye dey registration new app needing the my NHIS it is a Play Store na o type in my NHIS a baby interface bi e de amawa na se portal bi e de amawa oboba oti adwuma mu sisi ya no obetimi aya obetimi e de register wo ho as National Health Insurance card holder omba National Health Insurance aso ye de ohia ne se owo Ghana card obetimi a register new membership ubetuma ye new registration e wo one kasa phone so aye be ma digital NHIS card oboba ke be me ni so be ka me ba wo fidie so na me no nyina tina se na ka ya ye bi ni ya hwe na afoforo ehu enti se o type in my NHIS na portal ni bia nsemfo abeye en9 interface en9 e na obehu so ye di kan no e ye se create profile the tosumi no just o link your Ghana card to your health insurance o pese o renew woni webusia phone na de e so and also so and o pese o ye card for free into Obuoba say o say o create profile na o betimi ko aye card for free e de ama eniano ma say webusia fo a o nye card ni bi da o betimi aye e de ama bosumi mu no we eniema National Health Insurance yede ato apono so say yede som yamanfo it is ye ka active month na we ene hihye ya ewo okay enti se bosumi we twemu a ye maame nom ye nananom a wo adi 70 years ekono omo still na no be koso ya mom free na bosumi we twemu na no me pa cho sa penalty ababa be part of our policy into ye ma minimum with 70 years and above no National Health Insurance ye wo ekuo bi a ya to mudin say exempt group ye ka exempt group na omo ye ekuoko a omo be ye omo card a ye ngi omo sika e bi ti say obi o ye leap beneficiary ono no be ye ne card a ye ngi ni sika apemfo omo be ye omo card a ye ngi omo sika
people living with disability. Omo be yo omo card yenji omo ska. Yenuanom nkuma omo call schools school no aban emo omo diane di potokasi meka say school feeding. Sa ekuko ni na no yapso omo din say exempt group. Inji fiti sa bosumi ko na no National Health Insurance, your mom is 70 years and above, your papa is 70 years and above. The more above the exempt group no. Yenje omo sikebia. Okay, ain't just a more Christmas hamper, mo de my no. The patcha Obuoba. I see. We Christmas hamper kesepa yede some your mom for. Okay, Yerama nasi bibi ni abesa ba onchen The patcha yo miss me da sepa. Okay, ain't yane Ora Benjamin Kuku Baden. And ekotwetwe nkomo no no manager National Health Insurance Scheme and I said National Health Insurance Authority achim odan branch no ono enwoye manager oda womo ano wolanyo ewo akwetia o say following the show yeda say ample for bright enso so edibia ba wa say very impressive morning show, keep up the good work, may show live edi free odan in kwanta Ziggy B enso so adjoin yen Ziggy B I don't pay yama good morning. Glassing kwa. Yeah, that's why I ha. When I walk glassing kwemu. Me bato tiwe ma ye ba ye to so edi amount. Super some cement and superstar cement and it's easy idea. Merci for the contractor for nyine tuaguso and some G's enterprise and I cover cement in you at yaba and to your Messi ni we a contractor will be a project bia and your super some cement and a superstar cement and no necessary water and one day the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour na so koto superstar cement and no see 32.5 n Ghana na and no penny cement and you 55 kilos ya chow 5 kilos free nina and some G's enterprise and I go fadia back moda some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti wo pe super cement and superstar cement and I say iron rods ni bi etu aton some G's enterprise ewo akimoda amantra yene dux filling station no and e bon hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. Hey, banjo. Why go? Masa, St. Andrews asembubu wayek machine biomo. Afie we die eye buta 7 A's 6 A's and 5 A's no abro so enti say wo beto forms e wo St. Andrews SHS the results ni bi na chance afie we ye the 999 candidates and a quatrain emu 997 and a qualify ye ko university. Wow, we die e buru adwen ene ntiase so eno nti se wo school bi akọ feli poto e mane hawo kra for any tremo St. Andrews SHS. Say St. Andrews ebi akwenya ama omo kọ form 3. Enti ma wonye ha na be fa forms na tre wasi May June exams ni bi afia ebe. Enti masa akwenya we mpa ho fise me hu yanka na aka echi. Enti fresisia na je SHS 3 admission forms 0244 696911 and 0207 891004. St. Andrews SHS. We are always in the league. Say ebano ensam trofo entity pa dia EPM Media College enkoko ene gina ne nanso pa omai Ghana mu ha die station bia wo begura mu no ubenya ojumayeni a owie suku ewo EPM Media College esane se yede discipline professionalism ene seriousness ene ye adwuma ewo EPM ntino ye wonsam trofo akuku dama wo kire ye mano ade hyenenso ese admission forms aba
out. Yentam beje wo de na watimi abeka yen ho. Ye radio any television courses ni nyina. Forms no brasuku no mu ewo Nkoko Hotel Junction. Ana freyen 0241 393534 0241 393534. EPM Media College, raising professional media stars. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana Adisie. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Me patro me da se yanto aso mfama wo hyere nso se Maakye ene dwumadie no edin sima mienu na abo apa no pa no nkron eho ene eye benada burunya bosome no ne de to so edu miensa enche akakakra bi ne de afiwe nso akwa awieye sa pepepe ne tie nyankopon ode ye hya ase no ode ye bewie pepepe but se we obi a okenkan Bible pa ene eye very significant pa endra mi refie endra 12:22 na asebi wo ha na wo se me ka kire wo ba mi refie but ene nso so eye eda eye so significant enti sem o tai kenkan Bible pa Bible kan sembi emre bi fa bosumi se ya ho enti ma me se mi hu aka ho asem a o say 13th day of the 12th month Haman got a sign to destroy Mordecai and his people. 13th day of the 12th month Haman got a sign to destroy Mordecai. Inti ene obia wabo ni tirim so ono momu be se wo no ade ne bedane say Haman ye senka offend saying Mordecai fa adwembone say wanya adwembone dia fa ni nua eho na Bible say 13th day of the 12th month ene date here so significant. Haman got a sign to destroy Mordecai. Obi bia wanya adwembone so obese wo ene ewrade bese na ma why yet waso ai AHENKAN933 Roofing Company, a total roofing solution. Or some catcher one pay tia. Long span roofing sheet products and doors. You was sanding seam self lock IDT IBR 0.3 mm, 0.4 mm, Ecopim 0.6 mm. Ningina sizes. Aluminium, alusink, galvanized colored rubber roofing. Ningina yawubi. Yabana accessories in so red caps, rain gutters, valley gutters, and a side stream. Yawo nadwabi bri wo ho colored nails, wire nails, roofing nails, nina. Yobi wo ho. Afei China Turkey German metal doors, wooden doors, plastic T&J. Yo nina bi wo yen ho no mo a. Achemo dan ne Kia station e die ne mohwe. E wo dwa kese no achi ho no mo a. Teman so old CMB Cocoa warehouse be hu ne yen wo ho. Ye science twa blocks so. Na mama nkodi nkomo imra meka blocks no ho asem nkyerɛw blocks no enkrofo e ba ye de omho gi mu nyina e bo omo pa mama ni Owura Samuel Amo a we deputy communications director at the Ghana Private Road Transport Union GPRTU yera Samuel oti yenkan kan fam suni Maakye ye ni a omni abeba na umpo mboko de nyame atuma no pa ye ho ye pa okay Warama da ben ena mo tete lorry vessel. Yo, minia maninchia wetifo ene wankasa ne ubeni fo ne omo yetuma. De o minina ne se ukoshin na no uwa yi na ne se se diesel price etimi eba pom e be 15.99 pepepe yenso ye beti ye ka chintia de so na mami mo nchiremu. Enchiremu nyina ne se ya na ye yusu 4 components and a transport fare review. Na bra mebu ye koto ye cash into ya 20% no. Tabreno na diesel price no ejina 11.30 and ye de koto cash into ya so.
na yɛn hyehyɛ a yɛne aban wɔ a yɛhwɛ so de to yɛ cash ntiadeɛ so nyinaa ne sɛ yɛto ɛyɛ fuel price no mu yɛto mu ɛkɔdu 10% pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ yɛn nso ɛsɛ sɛ yɛto yɛ cash ntiadeɛ so na fiti saa berɛ no diesel price yi san start pagya ne mu ɛfiri saa 11.30 no ɛkɔ 12.5 ɛkɔ 13 ɛkɔdu 14.5 na atra baabi ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛto yɛ cash ntiadeɛ so no koraa ɛno nti yɛtwerɛ krataa kɔma a transport ministry no sɛ yɛpɛ sɛ yɛto yɛ cash ntiadeɛ so na nkyerɛmu kɔsii sɛ aban no yɛ sɛ yɛnya abotire na ɔmo yɛ nhyehyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a fangoboɔ no ɛnkɔ so na mmom ɛso bɛte nti yɛnya abotire yɛnyae no ankɔwie ne pɛyɛ ɛma ɛsan pagya no mu kɔdu 1599 ɛhɔ no yɛse baabi aduro no deɛ ɛsɛ sɛ yɛnso yɛbɔ mmɔden ato yɛ cash ntiadeɛ so a yɛkyerɛ krataa sɛ yɛkɔpɛ 40% at the end of the day no yɛkɔnya 19 saa berɛ na fuel price no gyina 1599 na saa berɛ mene woka sɛ diesel price no ɛpagya ne mu a bɛdu 23.49 na ɛdu 23.49 no ansa yɛhunu sɛ afei deɛ ɛɛba fam nkakra na currently no diesel no ɛgyina 18.99 a sɛ ɛduru 18.99 deɛ a na kyerɛ sɛ baabi ɛkɔduru yɛ a yɛn nso yɛkɔ yɛ negotiation no ɛnyɛ ade a ɛduru saa mpɛmpɛn so no 1599 no nti sɛ yɛsi yɛsɔre a mprɛko pɛ ne yɛsɛ yɛkɔte yɛ cash ntuadeɛ so sese a yɛn nso adwuma no a yɛyɛ no ɛbɛkɔ atia yɛn because mprempii no a wokɔ ɛka ne sɛ spare parts market a nneɛma nyinaa kɔ soro wokɔtɔ ties nyinaa kɔ soro engine oil apagya ne mu taxes nyinaa kɔ soro mene woka sɛ insurance kora po akane no yɛtwa yi kora po no kane sesei no yɛatu mu 1 January nko a yɛatu mu 30% insurance a ne nyinaa ka component a yɛn nso yɛde yɛra ne yɛ business nti ɛno na yɛsrɛ timamufoɔ sɛ ɛnyɛ sɛ paa ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛte yɛ cash ntuadeɛ so na mmom baabi a ɛduru no ɛduru gauge a ɛsɛ sɛ yɛte so ɛma no yɛyie nti yɛbɛpɔ mo kyɛw ɛduru saa 1599 a mpanimfoɔ bɛtena se ne ayɛyɛ calculation ne ahwɛ other component no percentages a aba abɛda ne yɛnso yɛhu percentage a yɛn nso yɛbɛte ɛde afiri yɛ cash ntuadeɛ so nti menya ɛmu nkyerɛ mu no so okay me question a ɛtoa so ɛnie mpɛn bebree no yɛ na mo kasa a mo se ɛnyɛ fi wɔn nko a ɛne ade a mo de yɛ adwuma ɛyɛ no korɛ yɛnim sɛ mo totɔ de akaka ho but ade na ne aka no boɔ kɔ soro a ɛyɛ a yɛn te sɛ deɛ mo yɛ dede wɔ fi wɔn ho no menya adeɛ no nyinaa ne sɛ the fuel price no sɛ ɛkɔ soro a ɛka lubricant ɛka spare part na taxes deɛ ɛna ɛne ɛfiri aban hɔ enti sɛ fuel price no ɛpagya ne mu a ɛno na ɛprompt yɛn ma yɛn nso yɛkɔyɛ calculations kɔhwɛ other components because normally yɛ spare parts for yɛnim sɛ ɔmo use dollar rate ɛna sometimes ɔmo de ɛyɛ ɔmo calculation de to ɔmo nneɛma so but at the same time nso no yɛ fuel price no nso ɛka ho bi ebi sɛ nneɛma no bɛdu hɔ abɔ a ɔmo de track ɛna ɛkɔkɔfa ɛno nso sɛ fuel price wɔ soro ɔmo charge ɔmo aboɔden ɛno nti no normally no fuel price no ne the major and all the main component a yɛhwɛ a yɛhunu sɛ yɛne aban tena ase sɛ ɛno no yɛtu mu du 10% pɛpɛɛpɛ na yɛn nso yɛnkɔ kyɛke other component no ne yɛnhwɛ baabi yɛgyina ne yɛn nso yɛmfa nto yɛ cash ntuadeɛ so nti na akɔba no saa I see and mo deɛ mo kyerɛ sɛ kɔpem sɛ fuel no bɛba fam paa ne deɛ lorry fare no deɛ gyina ne gyina ɛyɛ nokorɛ pɛpɛɛpɛ ɛti sɛ kafrakyɛ ɛnyɛ aberɛ bia ne yɛbɛtumi ayɛ adwuma abɔka ɛne yɛn nso no da a yɛne ɔmampanin nkɔhyia a ɛyɛ wɔ jubilee house ɔka sɛm bi ɛyɛ medɛ paa ɔsɛ ɔhwɛ institution a aboɔ ɔman yi paa nyɛ abotra ma ɔman yi driving institution a yɛde ɔsom papaa ne abotrɛ ɛde som timamufoɔ ɛnti no saa berɛ no yɛn nso yɛ profession a yɛtwisi yɛ business a yɛyɛ a yɛn nso yɛde bɔ yɛ bra ɛbɛhwɛ yɛn yerenom ne yɛn mma nom yɛda akye yɛn kokorabɔ mu yɛn nkɔyɛ mmɔbɔ ne ade ne nyinaa mu no adwuma kuro yɛ a ne yɛyɛ nti sɛ kɔba ne sɛ adwuma a yɛyɛ yi na de bi yɛbɛyɛ adwuma abɔka obi ɛka adɛsɛ kora akɔsi shop na onye sika mfa nsiesie no driver ni bɛkɔ adwuma apɔn na ɔde ne nsa pan akɔ fie na ɔntumi nhyɛ ne mma sukuu na yɛtu no afi ne dan mu ne adeɛ a sinea ɛbɛyɛ ahomete ɛno nti na akɔba ne sɛ baabi yɛgyina ne deɛ yɛse yɛte so a ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtumi aboa yɛn sisi a deɛ mpaebɔ nyinaa ne sɛ ɛbɛdrɔpe aba saa 1599 no na yɛtumi ate yɛn nso yɛka ahyɛ ntuadeɛ so yɛwurama yɛna ase biribiara ne yɛbɛsan aba wo nkyɛn biom yɛne Samuel Amoa ɔno yɛ Deputy Communications Director de ma Ghana Private Roads
and Transport Union GPRTU and yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no nti mo a mohwɛ anim si yɛbɛtete lɔre fɛ so no ɔkyea me a ɔntumi nkana sɛm nwie ɔse na wasom a mepakyɛw ma mentoa so na memfa aseda nkɔ so ama AHENKAN Asatek maka kyerɛw sɛ yɛ oyi sɛ yɛde nkyɛnse ne de aba no a yɛde ɛpono de aba no a yɛsan so twa blocks ne free 4 kɔpem 6 inches horo blocks yɛ supply nwea na aboɔ ne nyinaa woba Ntiamoa Hotel Junction a wobɛhu ne yɛn ɛwɔ ɛhɔ frɛ wɔ 0245979311 0245979311 Asatek or say a total solution of any roofing still anointing AHENKAN no Maminfa asedani bi so nkoma Action Progressive Institute send route wasum yes fa 1100 pe fabra 1100 pe fabra na yenye bibia mfa ma yemfa won ko China enra mo amutie show no mo amutie emunsem se Action for se wo mo de Ghana disuafo ekɔ amanone China amohom akosua de uwie a yasan kora afo adwuma mutiri yeyi a yafo adwuma mo ayɛ adwuma wɔ hɔ eti pa kyɛw kasa tenten toponko enya fe no be kan nsɛm ne bebre no a wani gye ho ukura NVTI NAPTEC City and Guild ukura wasi degree ana any skilled oriented certificate bi ekura enro ene ne kasa ayɛ no ɔsi JHS fo nyina kora betumi aba odi ane se wani abre se opese oyi bibi ma wo ho e pa chon so betumi aba free student visa ye de be ma wo free air ticket ye de be ma wo nia ede wo kɔ na san de waba accommodation ni feeding monthly allowance nso so eka ho bia ye de nyina e de be ma wo na ye de bosumi miensa be kyerɛ China kasa wɔ ha na afei ye de bosumi mienu akɔkyerɛ China kasa e wɔ amanone enu achi obekɔ akɔyɛ on the job training utie yi ebefo adwuma mu ama onso so etimi anya so emfaso bebre no a first badge ne de ombekɔ nyame yadoma next month January ene adu mu nyina ekɔ na uyi sa akonya we no aba no a ye de nkrofo kɔ China ne de si nkyɛn a Action nso run school a free nursery ekɔ senior high school omo run ewo ɛhɔ enom nti yaro ahyɛ ne nso frɛ number si 0544 099958 0544099958 and 0208 985488 0208985488 Action Progressive Institute no Maminfa we nso entwamuma we Samikisi Ministries or the second edition my Thanksgiving experience or the bro Nyankopon ya domo a January ne de di kan ye wura next year mu no a da ne di kan no a Samikisi e de eye my Thanksgiving experience no e de hyehyɛ so enti wo de wo call 31st night ni wi a de kyen ye no ano na eno so ye de toa so wo de nyame ase so wo de enkwa kyɛw na wo de wura afefoforo no emu dwumadi e bekɔ so e wo CAC asafo a e wo Newtown eben it is the Lord ewu Jamaica me pa chawo okɔ no mo a sorry dan no efe papa ho an ye no nunum na dwumadi no ahyase ye see behold I'll do a new thing maybe before fro abrabom Isaiah 43 the verse 19 ena ubehunu sa asemi ya to nsa de afragum to fo bebre no a Minister Agenkwa Ohima Esther Minister Tracy Domina Minister Nefi Insuraba Prince, Minister Bismarck. Guest artists are all by a Jack Alolomi. Me pacho opesa wo sponsor a 0205 045567 0240777315 0240777315. Enti ya na wahye ne nso edi amame. Me pacho ma main sign na me hombra me ba ye to admedi ne so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. What the
mind, look, you say you be baddest. Come on, what tell you what you man check. One yellow when good one day. Money sweet, but get to me the problem. Open your mind, you be awareness. Now we know what you want, we never back up. Roll the enemy, you smoke like ganja. Jangu party is a hip. She your bank and go. Miss Bobo, check it out, me at that book. Check it out, me check it out. Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. Okay, Mami Samu Akwaba Famra show so much in Jumedi and D. Mami faster than call my Winner Senior High School. Winner Senior High School, so my bioma puma to her GS admission in Koso 2022-2023. Academic year no Koso ding. Into General Arts, General Science, Business, Home Economics, Greek Science. Ya be a puma to her my yechere. North Deck. And also registration in Koso. May, June, a brand new swing, a bachelor's answer her no. Na Oko Winner Senior High School, you bet me a show, so pass marks there. On Sabekai, so simple. Ebiana watron, so he be try in so. Utron waiting. This time around, me come for Winner Senior High School, the amount son say, Yedi Yamisuro, and Yadi Chrewa dear, yes, so the discipline. Yeah, Juma. Now want to be called Winner Senior High School. School principal Amuzu. Ewoho. Now on your discipline, oh boy. Be or call Winner Senior High School, your discipline. Son said discipline is our hallmark. Winner Senior High School. Yawo in Koko, yani Chidom restaurant in the Mushe. Otra Obuoba village in Ubehunu a year Winner Senior High School. And now the old faka no ufree in Koko Krum and a uku Kumase, and now free of from Hossein Fudwa and a uba a year and Kokoa. Yewo wonsa binkum eso ufree a ye krum na ukwa. Mechran Koko Krum na uku Kumasin so a yawa wonseni faso. Otra a year Obuoba village no ubehuni ye wo ho. Me ba cho frɛ 0244571927 0244571927 and 02081937 0208193788 0208
193788 ɛno ne number wobɛfrɛ na winners yɛtumi agye wo so yɛbi apono mu ato hɔ ɛne nti ɛyɛ anoma ma wo ho ayɛ ha saa ɛde ama me mame nkɔnkɔdi nkɔmmɔ sisi ya na afei yɛwie a yɛntoa so ɛmfa ɛma wo enti nkyɛyɛ ɛna yɛdi nkɔmmɔ ɛde fa pragea ebinom kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmde pragea ba akyem ɔdan ne mpɔtɛmu ne yɛde ba bɛyɛ adwuma ɛwɔ ha ebinom nso asɔre deɛ tia nti nano te ho asɛm sɛ yɛkaeɛ ɛwɔ ha but association no ɔmo aka ɔmo ho abɔ mu no ɔmo atintim nkrataa ɔmo atumi apuhyia de adu assembly hɔ yɛnya ne nteɛ sɛ ɛnkyɛ assembly ne ba bɛto so aba sɛ yɛbɛgye atum sɛ ane pragea no emra akyem ɔdan anaasɛ ɛmma no abatoɔ no ɛbɛkɔ so ɛno nti association na san aba ha no mu bie mu a ɔmo sɛ ɔmo ne yɛn ɛwɔ biribi ɛka Teddy Nana Apel ɛyɛ kasamafoɔ ɛna Steven Chum ɛnso so ɛyɛ treasurer anaasɛ treasurer a wɔno ɛna ɔda saa ekuo no wɔn mu sika asɛm ne wɔn ntoto yɛ nyinaa no mpanyinfoɔ wɔn amakɔ aba yɛnua kotokumeyo apo mmɔkɔ deɛ yo adom na nso nyame adom me so me ho yɛ paa agya tum yɛgya biribi abɔkɔ deɛ nyame adom ɛde awurade ase menim sɛ mu kue atɔ nsuo mu o moda so agyina mo nan so ɛgyina yɛ nan so paa te sɛ aboa papo pintin I see okay nti mofɛ yɛmfam kakra right after sɛ yɛne mu hyia wɔ ha no mu no moka kyerɛ yɛn sɛ mobɛyɛ any necessary way biaa sɛ ne bɛyɛ a pragea ne bɛyɛ adwuma yɛde yɛfeel sɛ o ate ada ɛyɛ one of saa dede no ɛbaayɛ a na ɛkɔ ɛbaayɛ a na ɛkɔ no ebia nti nana fa yɛfam kakra mo ne yɛwie ha no deɛ bɛbiem na ɛsisie ama yɛbɛduru baabi a yɛduru yi yo kotokumeyo anɔpɛ ma mema wakye na mema ahenkan 93.3 FM for atiefo nyinaa so akye ɛyɛ paa na yɛmmɔ maba so if you say LTP awards ɛkɔɔ so I think over the weekend no yes Saturday no yes mo see you honorable Kwame onyanye honorable odi ahenkan Kwame yeboa de aduru de menua o de honorable mana ɛsɛ fata okay o kan say ade ameti ase say honorable yonumunyamfo onumunyamfo odi ahenkan Kwame yeboa yamoti okay very big congratulations to him for winning that late show host of the year no it was a why ne de no afa no different yes we done no cry yes nyom ne asane yensere nsore nko no obia de no but ne de why or the penifo ba amamre de ewom insase ho nsem senior kotokufo nsase asantefo nsase ne that education is very perfect. And secret this our community dey abewom. Sure. Oba aboabo ha na aboabofo no a omo ye omo kwan. Yes. You know your board mabaso. Asanso yi tro. O yi tro. Hwe afi dia wabo adwuma. Award no man fa ma no kran ka o ma anya de. And you know o yi tro, o yi etro mako wo ha. 100. Wow. They say we yi was we yi say 91 or say 92. Okay. Akakra bi no we no do 100 no. Yes. We back on so almost 5,000 Ghana cedis. Jono so social services obetumi aden e de aboa timamfo no no. Sabi obi won ma na owo bi nso no. Na akade na ka ho a ebe ma na tumi akwakoyi saden de free no. Eno na ni ho no. Nti no ye bona ba so. Pragea for medical tunsa e de afren na ye bo ma ba so say you were the first radio station motonsa. If say you saw the need na wo saa dwumadi mu ntia ma moto nsa ede ede frɛ yɛn menua yɛba ha mseni aka kyɛw sɛ yɛtu anamɔ ne bi if sɛ sabin producer to me bia mebusa mo sɛ ade ntina me a me honam ani no tuntum ɛne de ne honam ani no yɛfa nse yɛfitaa no na so mogya kro na wɔyɛ mu ade no betumi ayɛ ade yi na me de metumi nya ade yi sabin yakopɔn mo bia nimdeɛ osama obi anyansa nti sɛ broni etumi yɛ adeɛ na ɔde ntoteɛ ɛto hɔ no ama ne yɛyi a meso metumi ayɛ ama na yɛyi sentina Dr. Kwame Nkrumah say the black man is capable of managing his own affairs. This time we are capable of managing Achim Odan very well. We as blacks, we can do that.
It only takes commitment and discipline. Debi amaka just say menka me a leader ewo achim kotokumu hanu say a. Ade anka metum de generative revenue kese pa this indiscipline. Say wanum nsuo enya nto ho enyina hanum say ngu nsuo enya ade we say sa numa ketenkete no ana ene metumi asimbo aka cho say be bi say Malaysia. You cannot even spit in public. Kata and so sir. You can't spit in public. And you know, say obi kwa on more take care man na mo fa nche bia no bi didi. Na wajai spit keke dey iden e dey go bonte. Minia and right yet me take care ma me call sorry me hu driver ni bi tipa driver o. Ne car na nim ho no mo awo run about no so ha we yi ne be ma tatatata ne car na nim ho dun so. Indiscipline tika we naka charge ho no say 50 cedis a. Oji nipa ba ko mienu miensa afebon se discipline be den e beba pragia nyame ayadom ye kire mfasode de beba one e say to me create employment etumi de adwuma eden e ba krom the tosu mienu e say to me generate revenue at the municipal assembly menua market here wo hon ma na ke ma assembly no revenue pa no market na ahye ana be si ne yentumi nya den mpg abi fancy honom anye ma me no mute abonte am yeden amudi didwa ema revenue nya shara nye de enkoso if is a sebe producer eya me no ma me na kete sa nsuo dim ana eton ade a ka betumi akono so se on fa no revenue on fa no to nye de enfamra da bi untumi nya sa nenso no ye de ye hwese pragia a abai me bre bai da no na okacho se we have come for the needy not for the poor, for the needy. What you must say one na wakwa hunye ma ye nyina enim se ene ahokyere wo ho. If you don't want to face reality, that's why you say ebi ahokyere ni ho no. But to face reality a obo sa ahokyere wo ho no. Nti sa ahokyere na wo ho no. Alternative ben na ye betumi de aba. Se ne bia ye nyina betumi aden. Aye bibi na ma ye ho atumi aden. Ahare yen. Enu bi ne ye ken. Menu ase enem wo ho no mi na se minim se me faka e de aba AHENKAN933FM. If you come to 6 and eba. O se mfaka e be si traffic light. Come 20 cedis. Yes. So me fa be see traffic light. Wasan fa bia den e de aba. Me wie na se me kwa adwuma, me san fa bia sikrum, wasan fa bi on my den e de aba. Ma bra nka e bia praga ya adwuma na me fa no dropping. E de free come to 6 eba hams here. Kwa agye me abro so aba 5 cedis. I have saved cost. Now, you're dean of all the MMDCs. On my whole Richmond ejabing. I'll watch you see. Wouldn't say before Farmers Day no. Yeah, my MMDCs in your workshop elko for there. Now, or then the car do hodum na or senior. Na a hodum eteno, na se debia or say, or turn the car mu eden ekoba. I don't know him senior praga ya jumafa. From the hotel, baby, no more lodging. At the a conference center hodum. Every day be no decided say obefa taxi. First day of our taxi. In and out of Boka 40 cities. And I'll see there be. But once a praga chum wa hanum say. If you at the chim ede call, baby amoya adiano. Into no, I feel obefa de obefa praga. No fa praga anopa 5 cities. And you made 5 cities. And yet 10 cities. No, I save you a cost of 30 Ghana cities. I know who's a Debbie. To join the car and see your man video or for praga throughout until say you will Farmers Day no in your this day we are there or no kasa a kind ewo if you case back so of which you can call him to confirm it. What you must say? Into no yen I had said dear and your deba. This is in an opera kind on the 19th. Assembly members no a bet nasi. Na ama to swaba say Pragiano yen tum and answer my yede and my yin. It is next week Monday. Yes, next week Monday. Okay. Into I had said dear. They say they be a senior di kan sre madiano. I had said dear the to money. Na menua wonim se eye baabia baabia wo hon ma nim se ebi mu sori a prekope na amato praga ni binam de yeden am de adwuma nti assembly no hu se afede omo so no then they call them asana ma catch up say okay afede let us put you in line say na be am botumi ade ye be regulate mu but we ye de need ama every single institution every single stakeholder bia or hono DVLA NIB NIB Bango, National Investigative Bureau. First, can any from BNI? Yes, you call mom ho. You call division for ho. You call district command for hodum. You call DVLA for hodum. You call nananum and chain assembly members. You call so. Your honorable MC. You call in chain. So you said the member of parliament. I can assembly no. Into no say what assembly na mania. Then we have informed you the member of parliament. Metiwo fide ba ko bi say no people say have we officially written to the member of parliament? If he is part of the assembly, then
when we write to the assembly, he's notified as well. But I know debatable. Debatable, yes. But one said it is even not incumbent on us. Sir, officially we are supposed to write that to the member of parliament. That shouldn't be the topic for discussion. Yes, but once I I also had it is debatable. So I also had my stand on it. That's why I'm making that suggestion right now. But I mean, and I'm kind of yadi ama yem penny for hukrum ha. Sabi untu mi kututu anoma ho emfa mechire penny se aboa beni. Nti na de sani de ndi ama yem penny for no. Ana ya tro nkrata de akwakoma om. Ana de sese ye bia no ya ye sisi ya kwa assembly ho no. Assembly members no e ba beto so aba. Ya de se de penny se timemufo esu e de akire won assembly members. So assembly members momoayen. The kwan ben so na assembly members no betumi aboa yen. The kwan assembly members betumi aboa man say am beboa ama pragia yi abetumi ayden. Atumi aba be adwuma. Se ne be ya ahon hare betumi ayden aba. Menu na se enne me free aboabo. Na se mesi o SDA junction. Na se menya pragia obeje me 1 cedi 50 pesos a. Oh menu enka nye. Menu osu adwuma e wo odan krom. Na so free am se na so ko na so kra 2 cedis. Na se betumi de na kwa. Se enka nyi na beboa yen. Okay, but I missed when we na yes yenkum odwafo ndidwa. Ma consider taxi drivers, any other transport operators no. Ma consider ma eje twuma enyi sa question ya no mfa mame. Okay. Yo. Minia Obuoba Ofori Amanfo. Anopei mema wachi. Majo so. Sanso na mema etiefu nyina achi. Answer na meyi wo question na no. Anope BBC. Ame fan tudwa. Anope taxi driver ame fa no no. Minya tena taxi ni mo pe. Mi hu so oye oye hu mi ansa na me say driver boko de. Wo say me car ra ana wa frɛ me no. Bra obegie di say me sorry anopa no 9 impemu. Na matena metoso e wo sti achi saa free anopa no 9 impemu no ekopem no nkron anwumre. Fuwas campo minya na nkantum sales. We are offer me any sales intina offer me. Na obi a wonya fuwo sika. Na wenya sales de Osidian crampo na would be when your savings. Na wetimi ahwe na yire ne ma. Oboba na branti an mehwe na fumu tokura etese troma. We kire se ediane kura no ontimi entobi na wadi. Ana me se abranti na se nkro do so a yentra fa kunje ngwase o. Osi ofa 1000 po minibi. Na makase me kwa amanfo Dubai ya na se kata ibi na mse da bia enye saa na me kire se pragia eba wasi wasi dian me se pragia eba wasi nye minfre me ka ona sesia na men kan kire ne se me kai 22 inti se meton a menya pragiano kra be ye 9 me ma me hu adwuma no na enipa afoforo nso miensa enso enye adwuma ye na obi bebusa se wei enya asem papa eye asem papa afi oboba wo question no timubi wo question no me question me bisa and say wa kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu kama but den ya ye nyinaa ye ntimi metwi pragia no ebinom nso betwi taxi omo nso yadwen wo mo ho pa yadwen wo mo ho pa if you say on say enipa yese ye boy en ba wi ase no ye wo the chance to make choice and answer choices. Yehwa ye omamufo no no matter what meni ebi mu so adi nkomo o ma kire me se omo de
pragea omomfo da ebi mu nso adwenkyerɛ no pragea omomfo da na omomfo no what would be the alternative means of service be patronizing that means a taxi na ana omobefo obi nso ye wo no kra ba wi ase on for taxi nso da if it's ono de bia private car ana ode kɔ na dwuma so obi nso ye wo no trotro nko ana watenem inti se wonim se obaakofo nso nidi inti se pragea ba na ye na dwuma taxi fo nso ebe ye o madwuma na consideration ni ye ni DVLA any Ghana police for ebedi kasubom ye behwe se eye pragea fo a omo betwi hyen ni nyina omo betwi pragea hyen no omo bedi eye road regulations no eso pepepe aya taxi drivers no wa adwen bi se pragea fo ni bi eye efa okwan omo fa so di twi pragea na entwa yie enu nti na ye de nhyehyɛ papa gu akwan so se ansa na obia betwi pragea no ye be ma wafa saa onipa akona fa entitiye mu eye de friend obroni beka se de friend training 2 days na saa onipa akona ehu the necessary road signs and regulations masa o de pragea yi bi si kwan so a wa intervene other road users ewo kwan so enti taxi for no yadwen won ho ana efan so se baabi a pragea for nso begina nso a saa ade ni nyina no ye de nhyehyɛ papa egu na kwan mu a enkoba se pragea for no ne taxi drivers no eba be compete for space anase station enti se mini oboba ubusa me a we ye anamon a ye tuo ene nhyehyɛ papa ye de egu akwan so se de be ya ye nuanom nso a omutwi taxi no omho be ham empanyin se kwaya agye wo no ye mfrɛ no kwayewa okay ansana pragea empo ebeba no na taxi drivers for no no mo wo ho ye bo ma baso ewo mfie bebre adwuma a omde yen aye ma ne kan se tembia no onipa wo ho a eye se wunya choice okay na wetimi a make your best choice ye gidi se yen a ye wo oman yi mu eni titiriw achemo dan patam ha no emre aba behia se pragea eba beka idwumadi ho mate me da se nti chum na se Steven Chum and out in Canon only a treasurer e de ema or down for pragea sanity sa okay womu eku no na wote ne nka no ba mame fa we nsu ntwam emfa ma wo se ahenkan FM Christmas Festival no ba so enefua mienu na afi we ye de ye no nti 24th no eno no ye football competition en ye de be hye so aboabo sakasaka park o ye club anase team na utie ye ne o ye interested ya ye to nsa dia from ahenkan FM adwuma mu ha o be fa form na untua sika free o be fele na fi u go through processes ni nyina wia o qualify ye be frew na onso so nyame yadoma 24th no o do ho aba be hye ye competition no emubi 26 eno ne boxing day eno no de ye ne enyanka ani nwusia na kan bom na yetimi de sere ahye wo mu afromu ma e ba cha utie wo ye company na wo so pese wo do ntom eboye de ano 0244 290093 0244 290093 and 0554 171393 0554 171393 eno number be frɛ na yetimi agye so ye de mpanimfo da so ewo fie ha na yegu so kasa no ano be hu sɛ opani atefa nso awura mu bie ma min call no nso ho na mimisa no sisi ya no yahwɛ processes ni nyina se ye de be go through but already no ya hunu say taxi fuel crampo kura no regulate wo mu enye yi momo die yi da mo ba ha me bisaye mo akire yen mo ne mo kike de pa o but e be ba be wie na age yen nsem eja tifa ekoba ne saa ye be ne den yo me da se me ni Ofori
me fa akonya nso nchia obi biara otie o ahenkan FM me fa akonya nso chia odama nyina metitiro me MC ma me Vic ne me PM honorable Clement Atifa ne assembly members e wo ho ni nyina me fa akonya nso chia o nyina na me chirom se o nso ntie na nyame adom on the 19th mo ba be o ma ni be kire se e be chirom se on be live coverage of voting no all the FM stations in Achimoda and its enclave in Nina. But that's it. Sasama will be saying that's pa. And run me my sister station community. Now me can say we say traffic regulations, Even a driver phone said na wokan ya. Ye frebe nipa 100 Met me a can the senior people say a moon 99 and even traffic light, red, amber and green I say I'm on tiasie red gold green I'm on tiasie of bisa omkro I'm on tiasie na ya yen hihye bebre en hihye aye ni bi ni say ansa na wodo nsa be soprage no matwi e wa chim dan na it enclave no say unye train rider a free yen pragia for that association ma on soprage mu ntwi oda ye de Ghana mamra no ene ba be adwuma sa mamra no bi na yen pragia for other area no ye kwaji sa exclusivity bi ebema yen su tumi bia ye betimi de agina so ne ahwe se wonye discipline a ontwi pragia e oda obi biara oni association ase na wonya santete na me ni metimi ya association no ya ma santete no woni santete no bia ya ma mfa pragia no for dan ada yemiensa ye free order ha ya ye kasi free order ha obi biara ya wo order ha bia no free order ha ye free old town so no ye be kire se esu ene adepa ye nanan de builder achim dan ene ne enclave no sai su no ye de ba be ye pragia association no so onye well trained onye obi a yatetew e free en ansase o kasa mu the way obi subampa obi yi na dia ye ma wontwi pragia no ye be mo akọ yebe mo nyina sanofo ni nyina akọ pragia riding training mo be ko training aye riding that's road traffic regulations ni nyina wo be faso yebe nsure se ye de be adwuma so wanya adwuma yen mama ye ti se ye ko fasofo bi ohini bi ana obi aba be pachew yebe yi wadi outright yi wadi nso a yebe hwese ma ontwi pragia biem awatem da ye de samra no ebe ye adwuma samra no ye de ba be ye adwuma no eye mra ye hihya ma nipa a nipa nso pesa mra no in society bia no a nipa ye de adwene se pesi ye bibia civilized emu dawo adwene dawo no ye de samra no masa nipa na sanofo no ebe di so de toso bio unsa ye hwe road na eno ana me pani baako na o kyerɛkyerɛ made bi fa road no sɛ ye kwan no susa ne ade eti an hyehyɛ bebree ekwan bi a ba bi a pragia no bi befa bia emfa bia bi ho na onye ye kyerɛ wo sɛ ya association sɛ fa sa pragia no fa ho na de fa ho a o pragia no enye adwuma biem yesi so bio ye ma wonye adwuma no bio ansa ne ye ba betran anase ye ba bontin ya trans ya yen hihye bebree a emfa wo haw bia emma wo ye yakwan ne so me san ewura mu kakra wo bisa me ne atwum efa se yen se obi biribi yentieti obi die so enye obi die yi nkumodwafo ni dwa sa na de ownie ya taxi driver for na wo sisi no yenya se ye ba ne aba begu o madwuma ne mu adwuma na omo ye no ene ye ba beboa o ye bo omo kwan we so mini ofori obegye di say a free total filling station fuel filling station eco hospital nipa bibiri na nteko hospital enye se ankonya taxi akọ mfu ne mu ni sika no enu 3 series na ode be for taxi no ana se 4 series na ode be for taxi akọ hospital obi okuta 1 cedi obi kuta 50 pesos now so say taxi driver no je 1 cedi ana okwaji 50 pesos no obede no atofu because we are taxi ni fuel consumption na high it want me enye sa sika no
ɛmfa nipa ne nkɔ saa bea no ɛti taxi driver no ɔnyɛ mfom so enti no saa nofo na ya ɔmo nante ɛkɔ hospital ɔmo nante ɛkɔ sua adwuma that's hairdresser for a carpenter for ɔmo kɔ short distance ɔmo kuta 1 cedi any 50 pesos ne ade no saa nofo no ana yɛn pragia no yɛ ba de ama wɔn ɛnyɛ obi okuta ne 3 cedis ana 4 cedis otime for ne taxi dida okay me ma wo typical example bi ɛno bɛ ma why clear sesi ai ekoba say nipa dodo na use private car na say omo mfa taxi a ɛno so yɛbɛka sɛ private car for omo say taxi for adwuma ana ntesa eti ya pragia no de ye ba ma wona okuta 50 pesos 1 cedi a wo pese ka obefa hyɛn bi na ɔde akɔ ne dwumadie so nanso ɛnam sikasɛm nti no ontumi no saa no fo no ye ba ma wɔn na taxi for no so yɛbɛhyerɛ ɔmada wo ma ɔmo so afa 3 cedis for no ɛne 4 cedis for no mate me da si bebre nti mɛsan ba for the last time yɛbɛkɔ ahoma ne so already no ebi mu ahyɛ ase ɔmo frɛfrɛ kra de ba 02019 okay nti Vodafone nyɛ adwuma MTN yɛ 0554 820910 0554 820910 mebacho udini bebia kasa free mebacho mekasa free liberty udin meje Ejawusi ntio maya de papa masa tradia ne ba ye ho beto ye papa na woni masa ade ne ba hu eba bo man no ebe sebu petro economy na eko high na so be ba fom because wo focus we an mo ko so na se eju 4 city 3 city yo di mo famra ye ya ebe tia 50% ne ye befo yate mo famra ye da se ye support mo kra okay me ba cho nso betumi aba na ebia wa asem ya bepese obebisa wo mo a na wa bisa na fe ya no ye wo ho no nso no mo de ama wo 0554820910 me ba cho di me ba kase free wa kase fast ne je feminine aja na shi ntio oba me ti se enyom se taxi for duma ye mi se asene na me wo asene na nye taxi ene de call or down na ye car ye the over EP about the Joe Mama be do no oludu a black taxi bear mono of soon says yes for the fairway and next car no mo lodu question am you go do ani ade oboba e no nche so mba be go o moduma no o ma me go aduma no enti ye besre o mo wayen no mo tie so ho tie we ya o mo ni pa be mi nsa asa hia o ma form association mo ni abi ye be dia tum e mo wo taxi na e na e be sa be to abegum that time no mu fit say do o ko so no mu kutia o e dey best say me nua ne kan e be bua yan katan so be o kan tie bi dan jin kokko e dey best o mu wan na ye so ye ho han kakala yate ye da se bebre enti ono so ne dia ode e ba ye eno no obi nsu bisa sa adan ma to pragia na guda mu bebre e wa so odi be akase free na mo ni akwa be ebo ni kase free asen e ba cho yenti o Epacho, radio na some wala sinte me ko be kakra na ma be pie program so. Na me bisa se na pragiana eba no. Asene ebetima ya adwuma. Okay, omodi anu ye be ma why? Yeah. All right. Enti ono so ne de eno no pese ohu se pragiana be ya adwuma kwa asene ana asene de enko ho because eye brem central asem na ye ka. Omo ka ho ana but you didn't make yourself free. But you have come away because this is just a enterprise. Yenti we kwabra. But the Pragano de Bande, the boy, we said, the focus Yasani, ABC Bompire, or my Jimmy 5 city. The Senka, Pragano, I'm your Senka, a deba from Kakrama, then so 1 city behind the two soon, the Becca Mutu. Aba, the boy, and the way in over high. Okay. Yenso yeda si bebre me ba cho o ma ho ye ha obi rem na fe ya fa na won so say asem bi se o dia wo ka bia no won so atumi e de aba abeto adwumadie no eso yeda so wo ha no mo aye ne odan for pragia association fo no e na e bon kobo pa cho di ni be bi o kase free hello me ba cho lower radio set man why the comment because it's your down country me pa che yenti o because Fagiano eba obeti 50%. Na
number 2 omo abatena wana omo ka say pragia babua adwuma wo krom na omo kan nyame so omo ma na omo ma atu pragia na okay incidents wo no omo kan no ye wo wa ebe ha ji fa no omo kan pa ne den nkwa na omo kan timi so bi so omo yamane why omo ate omo de anu yie ebe ma wo enti mesrɛ mo a mo frɛ no mo twɛn so ma me ansa ya sebo eba to udi me be akose fi nka me tu mu yenti we Obuoba Maakye ani adwuma Ofori awoyo ani se Fradiana de ebaye ufiri wata aba wantia that is 100 car yana adai anti Fradiana ba abeti ya no de so kakra anti kuma se ni ayi ngura ka ti nyana Fradiana o dan kwa na so de mo mpere se Fradiana adai enya Ghana okay yate yeda se yentimi for frefo bi abie mesrɛ mo ma me nkɔ na me nimpanifo nkɔ wie kra enti before ye bekɔ ahoma no so no question obi de buy ne say ade mato pragia na guda mu bebre na mo pese mu yi pie enti na mo ani abri ya na eja Teddy menua kotokumeyo pragia no yew ya tobi ewo ho na enye se ya tonti ne pese ye de adwuma na emom no ye hu se ye mfa mra no hye yankase yensem na emra ewo ye mpanifo ho ya tro akwa mo nchen ye no mo adi nsawoso ye no mo adi nkomo bebre no science eba nyina no very positive enti na sabe e wo se obu aho ye den edisie enti nyame adom adwoada na mogitum e de mayen ya na afede de wo se ye fa ho ne so ya den yaye ebiem na papa bi busa se ye be ma ye babema atwi ana pragia atwi no especially se ba se commercial vehicles taxi drivers be break crap o krom ham se amo flout salon because unim so obi betwi commercial vehicle bia na also ye above 25 years 25 years and above enti ya pragia for ye training na ye no ye ni DVL any police for ba be ye no ye di kan to order se unya mfie aduonu numa untwi pragia ni bi ni what you say if you say your son was psychologist wo hono ma onyom be kasa amaya mu training ni na ewi no ono psychologist na nyom ba kasa say na be because obi a say ukrasa action that person supposed to be of sound mind even Ghana ha kra so what's na beto aba no na so only sound mind oni so ntumi nto aba intin so ba be ukrasa action na sa nipa no e wo say onya adwumuda ho bi asa no otumi aden watumi atwi pragia no okay and also otumi nya 25 years and so answer na why what me atwi ya pragia no so a ye de back room han say no bra ebia e wo court e da ho ya sign e de ato say in case of careless driving and I say in case of emergency bia no their contact the numbers ato one man one say ebia abrante bi atwi pragia no na onam aboabo a okọ asene what you say that's ohun say nia ebia wo hu say curve mu ye nyu overtaking e wo curve mu ba hu ya na sa pragia na den wa overtaking e wo curve mu a picking na mane keke picking code no yenim de otwi sa hyen no sabre no eno ase ya frɛ no na sanction kra wo hɔ no mu no anasa sotwe wo hɔ no me say de ma sa nipa no ne de aiden ye de ama no me ne what ase ana ebiem so no ye hwɛ sɛ ahoni die ebeba amokasa mu if you say me nua ye wo ade bia wona amoye ayi human resource na moka say the customer is always right it no say one customer be delay no wa show kasa mu ye den the sent na ye mom sa entete no okay mate me da sepa nti empanifo mo amaka mo bi ade de etwa to de be to so ye brena so na ye sorry so yo ofrefo ba kun su busa se asene pragia be ye adwuma wo ho metwa adwen si so se asene pragia be ye adwuma wo ho if you say ye wo asene man so across as a district pragia na nkasa no ebi ye adwuma wo eye manso nti bibia ni ho esi ho kwan se asene nso pragia no entimi enye adwuma wo ho masema make die twato no ye se nyame ya adoma adwuada a eda ye nimia yes all the 26 members of the assembly meka elected assembly members 18
and other appointees. Say nyame ya adoma adwade ye da ye nim ya. Eye 19th. Enam timamufuo ho donti. Enam ohawa ye komunti. Enam emabu a eni adwuma ye nti. Enam se won wo sua adwuma wontimi ntwia. Eye ahyentode pensioners ene mofra ene titiri ye maame mo ene mobrawafo ni nti. Ye de asem ne beto won anim a omonyi ntum emaye. If you say ya mamra ya didi dwuma wo man yi mu eye 1992 constitution ka sembi ewo article 295 or say public interest. Adie bia ye say ebetimi aboa yen a yete o man mu ana se ewo mfasode ekese no yen gintum se ye hwe anopai enipa o mafra omu nyina no dodo na adwen kɔ bankro mu se eba beboa yen nti saa public interest no ewo ho nti yen nyina saa eye 295 tumi a ema public interest no na dwoada yekushia assembly na omunyintum na emfa ahoto kakra emra. Okay, enti muhia vote no be sen. Vote in the menu asenka ebeya. Enka assembly members ni nyina any appointees no. Enyina agitum edemanya ene ne hia. Okay. What as here? But say I was a munya cut off point bi ana ya wa reshemu e ya assembly members ni mu. If you say amo na ye de omo asi omo manfo ano. Enti no se ne ukọ na se tubutumfo honorable Clement Atifa eto yesa na se tubutumfo nyina no asema mo de suma am assembly member no se onko dwumadi onko di ma omo no wodi se dwumadi na mom ukọ odan kwanta honorable Denis Obiaje ekoka yesa na se odan kwanta fo so ye den agi tum se pragan nye den anya adwuma honorable Solomon Dazi uba residential electoral area na sa mo so ye den amugi tum se nye den anya adwuma na senia amo manfo aka kire om se amo srom aho kire na aba no yampe alternative mate me da say enti ejatify ekobasi akoto awie na abatfo no obi beka say mu lusu a mo be ne dan yo say the medical card da no o kom ye mia na pragya ya adwuma sisia na enkran ai ona mrakuni ni nyina wo ho no ansa na omo ahom betwi pragya no omo ammo empenifu bia mane ye hwehwe mu oman consult police oman consult assembly leadership bia omo de kikikiki eni frase e na police pani a ohwe Ghana police nyina so na ne kasamafo ekura beka se ene na sa pragiafo yi ene okadafo yi yemo omo ntete bi ne mpekwa bi so ne omo nyo adwuma ene omo gusu ye omo adwuma ba yen no de ye pese atentrene ene mamra eye adwuma nti na medicine ka say yen pragia association no we believe say we live in a civilized society and yes ye pese di bibia fasa kwan yesu mo gidie mapakese say empanifo be hwe sa na mompa ye tuo yi so no mu gina so ato aman no mu gina so so amakwan ama pragia na adwuma etimi no Ofori Amanfo obi kan ne baby o say se biribi enu ho no mo a ye mpene danta eti sa biri a ni biribi no enya nduru ho no ya mpepere ho nkopene danta sisi eti ya ntwen ne mo ware hjem kese se assembly members ni nyina including me mabo hai me honorable Apiakubi minim se onyankopon adoma obeto aman no okoto aman so na minim se mi kro mabo abofo nyina eta akiri yakọ ahenboro nu so a minim se honorable assembly members and our old time na Samule mu nyina no honorable Samule minim se mu nyina on beto aman. Okay, that's right. Mate me da se papa ye bre no awie me no for 1 minute one say what the symphony we me da se bre na so me say but if symphony or the two say one say we ask am why overloading ewo we will talk about it later. Yes. Okay. Bre nti me fancy ha me da se papa. Okay, nti ya den community yesi
Mame Fasidan confirma udi ahenkan kwame yeboa. Adwempa hini Kofi Mensah, Kobi K Kwame Asante, and Afe Billy Man. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Me pacho bebredi ko yi o ye number na wa frɛ yan boy abaso di anko yi no atwe adwen si so. No ate ase nipa na efom nipa na ede eche. Ye wori da se china se Yesu ama. Ma me te na bo aten me ma good morning. Auntie Adwa nso me good morning. Makra mu nyina. Good morning.